Enti mayere sadie enu one Jeffas mixture. Edre wubenya bi wa drugstore any herbal store bi ebel. Na momitie enye ma penfo oba a ma kwala no fo ana kwala onyenya enfie dumienu. Jeffas mixture pa. 21st clinic say eba sciatica no every usisimu konoa woto ase hono ntina fa usrem ekosi wo na ase hono ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bi enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka oni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama ho sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunya ne wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Awarifua mawaria kusa Mwa katiesti mudiaso a branch ani ababa Mosesa ware Monso amaware aye from Obiantia 143 Emobibia kwa 143 for na ye krado Aware ani ayonkofa manimdefo na betenase na wachira mu ayonkofa ani aware su Fili adwuma baya na yere na ni obi dan paso me wuni amenya kura no kasa fanisa. What do you mean? Fanisa say me de radio asemunti nkan jere say ye nyimi o Memenda wei ani memenda bia Numero non son, écoutez numero non con. 143, I love you. Don't want some 143, I love you. Or don't want OTEG 102.9 FM. OTEG 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Enti sabasa wo kwa asori a bayi no yende. Eto. Oyeto omfa nkwa asori. Adenti na omfa nkwa asori. Me de kwa asori sofo ni bi hu. Nti me ya no me ya to ne kwa me nche wa asori dem mo. Onche na se wa mfa nkwa na se wo bayi a sofo hu se wo bayi na wo ba we ya to baabi no aba. Dabi. Sa de wo hu. Oye sure. Bachai. Asem Beba Dabi. Kwan ma wo se to me no. Bacho me nana. Kwan ba no fa so a wo de ma wo. Bacho de fe aduani. E kwan ben oye ne sen kyerɛ o de fe aduani. Ma me ta kodi fufuo no. Ben fie sei ni. Bacha che na mo be 17. Na wo be 17. Ena sisi a wo 20. Nti ben fie mi ensani o. Bacha. Eno aye bayie no. Papa we ote huhumu bola so. Bacha. E kyerɛ sen kyerɛ ye mu kwan ben so na mo fa ye no. Bacha sa oti bola no e checking okwa adwuma e sika e check e wono. Asem Beba Dabi. E twin sika e twin sika. Mo twin sika. Bacha. Enti bola na wote ano no. Ne dia. Eni ese ngonyeska. Se bola di obi begu anka wo na ye begu no. Wo na oje. So obi ba bola na ye ye die ni a check. Ti die ye o de o twetwele ho. Na huhumu toilet wan mo ne ba so. Ekuo na ekuokuo. Enye enko ekuokuo. Ti abaifo ne kogya wo mo nan wo so. Bachai. Na mukọ be ye mu amuja mo nan. Mukọ bola. Bachai. Edi en ho na mukọ bola wo. Asem Beba Dabi. Ya sa ko tuego. Nti etugo a etwieska. Nti de ningi na ebe ba no nya dia blade wo kyerɛkyerɛ no akyerɛ. Nti mo camp aprapra hunidie mu a mo be ye no na mo de akogu bola so. Nti mo kwa papa na mo diska ne ma no. No ono so abeye sis. Na ese ono na adwuma. Bachai. Aja yenu na mampara yenya imuna Asem Beba Dabi. Wayena jawa swi buenyo Asem Beba Dabi. Wabrabwemo Nyami yenu Wasana bebio. Okay, 102.9 FM. Wasana bebio. Wayena jawa swi buenyo Asem Beba Dabi. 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 Samoba Abadabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Wasana bebio. Wasana bebio. Asem Beba Dabi. OTEG
102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Wayne ya chanwo. OTEC 102.9 FM. Ya chanwo. Ewradie Ebrana Bekenya mi asemaye. Akenka babu smiase. Wonyame sunsumo ye bekanya ho. Eno na Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Oba. OTEC 102.9 FM. Sawama nyame. Wasana babio. Wasana babio. OTEC 102.9 FM. Wonyame mu nyankopɔn totobo nso ɔbɔ ade wo ne Awurade. Wokunkuni twedi ampɔn yo ɔdoma nkoma. Ne nyankopɔn kwa me asasuwa. Wonyame nyame no bra ye. Wonyame nyame no nya wa nya. Amonso mo ye nyame. Uto nso na bo awia. Moja nyame wo na FM. Ye ja do na FM o da sire. OTEC 102.9 FM. Ye ba do na FM o. Ne nyankopɔn ye wo na FM o. Wasana babio. Ane nyame oya die ye Awurade. Moja so nyame wo na FM o. Odoma nkuma nyame wo sa yeye. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Oba. Asem Beba Dabi. Over Satan's power, 'cause I ain't good enough. I'm an overcomer. Me did the Krobea. Yes, I ain't good enough. Asante. Shannon so. Over Satan's power, 'cause I ain't good enough. See, I'm an overcomer. I say yes, I ain't good enough. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Ewo PROTEC 102.9 FM so. Eni bi nsia na de nika. Ya yo say yes, I ain't good enough. Ebe ye Asem Beba Dabi. Ye wa ke OTEC 102.9 FM. Ye bet no one. Na yesina. With us. I'm an overcomer. I'm a deny. Come into Hosanna. Hosanna. Jesus nerve no. Hosanna. I'm fucking nerve. Come into Hosanna. Monkambo Hosanna. Another day, a brand new society Asem Beba Dabi Jumedi no babe som. We are brave. We are send yes yabio. A judge ya twapa for. Anaya wukwada asedan kan wudi Awurade Nyankropa. Who is this king of glory? We are send yes yabio 102.9 FM Tech FM so. Yadi Asem Beba Dabi Jumedi no babe som. Baby biara owa ote yen kan 102.9 FM Yiswe. Ubetumi asa hwe live wo YouTube ne so. Afei Facebook ne so so yesan so ye live wo so. Ye hia ne se wo be hwehwe OTEC 102.9 FM. Both on YouTube and Facebook. Na wunya hunu a Yesu adi nkunimu ama o. Onyankopon ne hene. Onwa na kutakuta ye ne ade abeduru sampempensoe. Yesi afefofro yimu no. Ne de tosun siane ne. Sabre pramo ato apa husima aduana nsia. OTEC 102.9 FM so nie. So no ye live e wo YouTube ni Facebook so. Afegian Radio for London on mo fa show ne live. Ya wadache hima radio wa Denmark. Ya wa ba what radio Amansan FM Patmak Radio ni Breni Radio nyina wo UK.
ya wo Kings Radio ni TV wo Paris na fe o Tech Radio so wo Paris wa on mu nyina bade mu kan ya hubi ena wiabre mu ya tu Hosanna mawurade nyankropon ni de Prisa wa yebi ono na aka ye ho de ye ne akosa de ye ne aba nyankopon ya adom wa kina ye bro nyabosom yesi afifufro mu no ne da to sonson na se ne Ghana mamra ne nhihya yetia no da yeto abawia ne bosom meso pepe nipa wodi nkonim no ye mane kantam din se na ye de netina konwa ne so enti bosom no so okina pepepe Aba enti nyankopon ya adom akina ye de mampanyina yeto a babro nyabosom ne da na to sonson no na ye yi no ya ni besi adwa so ya enya asem keto akra na we na mrahye bedwa fie na bekoso na ne beko bi anadofo ne adehye mo bete ho nsem wa afidie yi so ebeka ni nyina de akire mo awie ye de asem beba Dabi dwumadie no eba besomo baby biara owo no awie yi Yesu wadi nkodem onyankopon na dom ayenkese ewo yenso yeso amene yesan ene wahia bio ewo afidie yi so sabre ya ye ka sei ukoye YouTube ne so a ye wo adofo ne adehye a onom adinkan ewo so dada na nadwumadi a ye die momfa ncheme se enra mantumi amom adwenkyere no na nadai moka ho bi ya monso mobeboa yen mo adwenkyere ni nyina ebeba ye beje ye bekan ye bebo ewo afidie yi so am obi biara nso ehunu de eko ye wo owusu bana hene ewo ye YouTube ne so ya enawie yi wo kire se akora ya Krobea Asante Awurade nyankropon onka ho Awurade nyankropon onhyira wo oba Yabnash Pharmacy mochi zongofo no nana onum nyina nso abade mu abiebiem ya sabre ya ye ka sei onum hwemo esan etie mo okọ eye CS Paba empotamo ho na King Jonas ono nso wo en wo kire sakra ya Krobea Asante Buokrom Estate A-line Babrin shop we wa ha no nana yenso ya boade mu na wiei menso me ne gaba sei ene kwaku bempa ye nyina ye twa afidie ne ho ahia ya ye hwemo live ye wo Abdul Fosu Malik Mufti enso wa homa ne so en wo say indeed akra Krobea ushow no a very educative a very nice program na wo ba manso abore ene ne mpotamo a de ye kanisa nana Allah onhyirawo na onka woni wapamfo ho sada ne da mo nso mo ba na mo ba besom ye wo Edu Charles e wa ahoma ne so en wo kire se na ya Krobea Asante en original cha say me nso minimi nua DJ Margarito oba Moro Market ha akra yenso ya bodem enya asem ketoa na ye nyina ye hwemo live nyankopon no wadi nkunimu ampa ene wo ya Freeman enso wo Moro Market hwabi ya wo kire se akra ya Krobea Asante ena wie nyankopon kan enka ho nyankopon hyirawo eya another brand new day na ene yewuramu yi na eya aseda ene ye de bema ne de konkron ye wo Mr. Otin ewa ahoma ne so ene wo kire se akra ena mi wogidie wa rehemu se ono apamfo mo ho dendie yeda mo ase sada ne da this precious program mo de babesom na wo ba Anavon Fashion Center ya ye wo kodie nzongwa ena wiei akra ye biebiem ya yenso ye hwemo live ante magenso wa ha ya awiei wo kan ye ho ye wo Margarito de hyehye ene wo se na you are very fantastic in fact nyankopon na yesre na somdwie na ho bambo ene ne nkwatenten ede ama woni wapamfo onhyira mo wate Dr. Dani wono wo Odani Ventures ye wo Macro Junction ene wo se as usual nana Asem Beba Dabi mo ye live and clear e wo Dr. Dani's Ventures oba Macro Junction ha nana yenso ya badem na show no ye hwemo live okay mo wo Facebook ho nenso no ye bekan mo de no enso ede ama mo nsem a ye de ba na awie no o de wadwenkyere beba ho ye beje ye bekan ama omanfo nyina nso ehu se wo ka ho bi na ye beda Dawood Scientific Herbal Hospital ase onom na de Dawood 360 capsules ene Dawood ointment no onom de aba awie
ɔno mo boa yɛm paa yɛwɔ K&G Herbal Center ya wɔno mo na de time herbal mixture aba ya sɛ wunya bi na sɛ wononom na ɛyɛ atridi yadeɛ ɛna edi wunya ɛbɛboa wo yɛwɔ Naskeba Clinic sɛ uyi obi a wode wo yadeɛ akyinkyini unya no aduru a ɛno nkyerɛ sɛ baabi ani hɔ a wuntumi nkɔ bie wo Naskeba Clinic wɔ ha ya sɛ woba ha yi a yɛbɛhwɛ wo yɛbɛboa wo na yɛde mfidie ayɛ nhwehwɛmu yɛwɔ Agbɛvɛ Herbal Hospital ɛnso wɔ ha na yɛnura yɛn nananom de gya yɛn firi tete no ɛno a ne akura mu a bɛduru saa mpɛmpɛnsuo yi enti fa ho to yɛn so na wo yadeɛ no yɛbɛtu aseɛ yɛwɔ Coffee Organic Tiger Nut Powder atadwisam no adɔfoɔ ɛyɛ 100% organic pebidi na mu awo ɛne yɛwɔ Antec Herbal Center producers of Spanish garlic mixture and capsules ɛna afei Spanish jingo capsules ɔno mo boa yɛn awia yi ɛna yɛhyia ɛde asɛm bɛba de bidwumadie no yɛde ba abɛsom ɔbaa de akyia me wɔ hɔ akra me bɔ ha den very good awia yi wompom te sɛ nyankopɔn adom akra me ho yɛ papa yɛda me nso me ho ɔden asedan kanya me yɛda awurade nyankoropɔn ne nso ase sɛ ɛnɛ da yɛasan hyia bio na yɛba abɛsom saa pɛpɛpɛ daa ne daa yɛsi yɛhyia sɛ yi a na yɛ adesua na san yɛ adekyerɛ very good emienu na ɔmaka abɔ mu very good baako nkonya baako dabida enti awiabrɛ mu yɛhyia yi yɛbɛsua deɛ na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ saa pɛpɛpɛ akrampɔfoɔ hɔ akra ideo good umpom te sɛ attention okay yɛda awurade nyankoropɔn ne ase ami sɛ awia yi nso ɔde wɔ aba bɛka yɛn nsa ami sɛbe yadeɛ nyinaa kyire no ɔka yɛn ho ɔboa yɛn otutu yanamɔ nso ɛde si yie mo ɛne nso ɛnɛ sɛ awurade ɛde wɔ abɛka yɛn nsa attention na ɔbaadeɛ awia yɛde nsɛm nam ɔbaadeɛ tena ase na kasa yɛde nsɛm nam akra Mr. Mante sa ɔhwɛ yɛ fire no bɛto asiw so awie yi o fire ne ɛhyɛ aseɛ sei na ɔbɛyɛ sei a ɛdane ba wo so okay ɛnɛ nsɛm a yɛde ba no akora ano ɔhye na ano hye a ɛyɛ no ɛne sɛ owura yi oni adwumayɔ ne ɔmpɛ bi nyɛ ɛna maame bi ɛne ne kunu sɛbe ɔno mu atiti wɔn ayure mu ɛna ɔno mu akɔ akɔtɔ ɛnneɛma de ama wo sɛ fa yɛ adwuma kama akora nyame nhyira wɔm owura no ne enipa bi ahyehyɛ ho ama adeɛ no a maame no ɛne ne kunu akɔtɔ de ama ne sɛ wɔn fa nyɛ adwuma no wasesa akɔtɔn owie yi a wadwane akɔhyɛ Nigeria hwɛ yɛpɛ krakye no a may God na awia yi yɛbɛwura saa asisisɛm yi mu na yɛbusa sɛ aso sɛ menya sika a menya gyidie wɔ nipa bi mu na mentɔ biribi mfa nhyɛ nipa ne nsa sɛ wɔnyɛ na ɔmfa nyɛ adwuma anaa ɛyɛ asɛm wɔdi kan asɛm wɔ ɛtɔ so mmienu yɛbɛkɔ sɛ hwi ɛhɔ nso wonim sɛ yɛwɔ ɛsom binom wɔ Ghana ha ɔmo mma ɔmo ho mogya yɛwɔ som bi ɔmo wɔ Ghana ha ɔmo nyi obi mogya enti sɛ ɔyare na ɔde ne kɔ ayaresabea sɛ dɛn dɔkta ka kyerɛ ne sɛ yɛbɛbɔ mogya ama ne sɛ dɛn ɔmpene na saa som ni mu nkurɔfoɔ no bi ɛna ɔnom ba akora ne yare a ɛmu ɔden afe kɔ ne fa ba ɛne yɛde akora no akɔto hospital dɔkta baa no ɔhwɛ akora no din no ɔse akwadaa yi mommeɛma ne mogya waka maame ne ne kunu nsa daabi yɛsom nkyerɛ yɛ saa akora baabi a nadeɛ ne ka kɔ no dɔkta no hunu sɛ akwadaa ne wu ɛne wɔfrɛ district no ɔmu wom no police commander ɛma ne ne station officer ɛne ne nkɔɔfoɔ bae sɛ mo ne maame ne mɛkasa wɔn ne maame ne ne kunu ne kasa ɔsɛ som na ɔma mogya no akora ɛna commander PA enti wɔne ne nkurɔfoɔ ne kɔ no ɔbaa ne te hɔ no ɔsɛ ɔdeɛ dɔkta ɛnyɛ hwee fa mogya ne ma akwalaa no ɔmo di mogya ne si akora nsa ani tuma mmienu akora na wu kodwo tɔ enti saa deɛ wei no yɛbusa sɛ aso ɛsom no ama maame no ne papa no ayɛ saa deɛ wei no ɛmmerɛ tumi di wɔn no mbɛyɛ yɛ ɛndeɛ yɛ asɛm awia yi yɛbɛwura hɔ yɛne aposifoɔ mpanyimfoɔ ɛnso ɛbɛkasa
na yakwa ko busabusa wonom na yehunu se anyanyambia asem bi ati sei no ede e kwan na yebetumi ede afaso enkwada bi no mu kwa akodi bronya ye ewo onom wo fanje ye kodi bronya na wo ma kodi amabio oma kodi awu oma kodi awu galamsefu amena yi a wonu watutu yi enkwada no de kodo akosi so ama ade no akwa akomuntum ama sese ye ka sei enkwada no onu awu na asem no anu hye obi ba eye amena galamsefu etutu oni bi ena akwa akofa asem wedi ama na awie ye behwe ho asem na yaka ewo afidie so ampofo akra se meyere ne sabe mene afri Ghana akwa akwantiom wan triti me ye mene wasetrem no wan triti me ye ena me hunu se ne yete saade a menya were na memfa nto ho se me wu a me sika me wanyina no yemfansie me okay enti se me wu a yenkoma council na dollars a ewomu no yemfanya me yemfansie me abusuamfa de akanya me ye bema na wu owu ya oba no ni bema ni lawyer bekenkan were ni wie ya no oba ni nso akọ lawyer ho ama lawyer no azano eni oba na ya adwene se ne etesade a mumienu ena mobo obra no na bibi sei na akwa akoba enti ye de bema ni sika akwa akosie no eno kire se ye betumi akoyi sika na free bank enti ye ne etesade a ma sign check mate yemfa mafunu no hwe check iska odu asama ado a onkonko yi asam no akwa akopie kwoto ewa amano ne ho ema abusua na ewo Ghana ha e kire se awura no se onim na ordinance eka onum nua ba mafika eba na eyo na ode twaso eba ombe yi na firi ho o ma che o ma fa bia ombe bodua mesi wo ma che awiai ye ne abusua no oba no ye ne beka se firi amano ne ho na ye ne abusua na ewo Ghana ha no enso akasa de ye abusa ne se de ne ba ye ntia ama abusua ne nso bema na anka se miwu a ye transfer miska nyina emfamre mabusuafo no o se ye mfansie no eno nso eye asem na awiabre mu ye nua duruga kari enso aba abesra ye enso ewo fie ha okay enti ye nyina ne ye kan bom awiei na ye didwuma no ewo afidie yi so ena mewo mawura afefe tuntum otomrosie bi ewo manim ha adana osre brawanim mame brawanim akrashan mame me kan otomrosie na ana akra tuntum nyo otomrosie aha na maka otomrosie osre me mahwahwa wabroso ana oh me passion dey okay se bibia aboko de me passion e boko so e boko mame sa enya boko ma ho okay udi de se mawura me passion e fe me tawia antwi fana antwi ufri ya oba ha ne me passion na ya me da no obadwafo nyina ase me free tribu ho Kroma Francho Mr. Deka Trash Crew ntribu ho me passion ho na ufri ba mani nsan wo mfie sai me passion me 39 adua sankono o ye adwuma ben wadama me passion me yes store ena me masa ye aboabo me ho aye canopy de ma han dia hi bia canopy wo 4 square dia eda flat ni bi ne wo fia wo wiem na ya de flag esina pampem no sambi dia fe modern wine no canopy no ne dia na ade ma han me pa cho nkonwa na machine ka ho nkonwa no dia hi bia me pa cho de aba mu ni ya aba so ye katum ibi ani yo wuska store na sika na ade toto sa ni o ma we nyina me pa cho busia wo me pa cho edi asem na wiei aba watawia ede wa be pie yanim awia de ma be pie ha de me pa mo cho me da ma se mama makwanya na menim se de se menim betumi abehia na menim hia wa na be ma bi
beye on beye program mi fi to mba na nkomodi die ma na omo ka hire me say sister sa anu ma we ye bia eye na card ye woto ayekwa enya agent na we ndie we ye bia tam bia e wo fie wo kona de be say no so abusuan na be ye den e be to ni mi di sa nkomo na to makoma so me kra na me kunu ni ho na me so maye me ni me kunu adwen say ye nya adwuma bi sa anke be ye say da achie ni wona ye ma no e ko ba ko mbenya top money ni ho kra na Asem na me ni kunu adwen ho ne sa de ya ene papa me wo sei no so me so me wo sei enti me bank de me kwa me madwuma me ye no me diska fa wonti umba ma me bosea asoso ni abeto nti ampani ampa ke kan ye ho bom me nya 620 million kasa me ma ye nya 620 million na me frɛ boys no ye call alaji bi wo asokoro mampon na me ko tonkunwa no 300 million na me to ampo no na me koye canopy ni so fo lie my bi ho me kokoye no ba ko 1005 me to ye no so tan sa fe na me start ti me nyoma na ba fia nya 1 month na lockdown no ba ye no na me a me de ka kia ko sa me na de no nan no me fi os my store nti store ba ko kese da na me twen na de ni nyina be gum e na ma han store so anoma no gum e na ntoma no ne eyi de e wo store ho ne machine ti da ko me ye start see ye bi lockdown me wo na de odi adwuma be ka chem sister me nya adwuma ota no so ye wode wo wu fi odi no na ye adwuma no me nya adwuma ota no so na so oh sa de na de ye wa adwuma nti wo nya adwuma ota no so de ya me ni ho nti me wo ha no pa bana da no pa no ba ye no se ye nso ye nika afa de ya start ye adwuma no nti makopek ya ye be fa no ma nti ma me 7 million na me fa nya eyi se me so ni so bi obeja bi wo fi ama no ba wo fi to kai man pumita me wura da na me yi 7 million kia na edan ho a elodu ni wani nyina me gina ho na me ma fa kia number na me nim se bone wa akiri tuni mo no ko nansa emai me dan no pa me wo ho na me hwese madam fu bi firi kuru na se asem aye kuru no hu no obi ehunu so bebo mani no ba na me kwa me ne ko no se hwe asana me de ba ye o te dia wo bewu o wadamfo me madamfo ye sister amafo wa no se asana me de ba de o te dia wo bewu na se di asam no so nuoma no mframa lodu nuoma no be lodu na no akoton ene o kan ho na metana afom timi si nuoma me na ni nsuo mu nyina na so se wase mframa ho nuoma no na me se wo wi o ka che me se ofri 1 week no obesan akọ eyie e wo twoso timi de me friend timi nim se adwuma na na wo ye timi ni se duada no ke fri duada na me hu na me start ya frɛ no so wo parentam ene atare a me fa ahye kora me kɔbɔ ha na makɔbɔ ha na sister na yi atare no se me fa stop ni kini bo na me obi na chese hwi nim wo yi mu nuoma e ko di fie ne dan mu hwi ni ho ti me nkwate information ne say so odwa no ko Nigeria na wa fa Nigeria ni gebi to odi ga na chi ni ga no ko Nigeria enfrema na ye dija wode wo machine ye tuma wode ye dija wode me machine ye tuma nti ya na me ti asama na nti na ayese sesi ya me bre maso ase na metie de nkofo e be kire me ti da kuma ho na boys be anom say ma onuma no ye koye adwuma o K1 na nkonwa de na ye sesi ye yi no e boroso 8 nti ya kan so on fa mera fie no ye se konfo bi wa akuma nkranza akuma o mo de numa na da o mo ho anadwo no de ko ho na e wo mi musa me pese be ka kire won so mi suro mfana ma ne nam no ye openu sam ne konfo na di nti mi suro se me ba be bo wa ma ne ye nti se wa ye yi di a mia wa na numa wo ya nto no basabasa konfo no won nkranza ho wono no to sa numa ni bi nti se obenya akokoduro anya ka ska han ka de ya ukwa on sabe kan numa no ti boy na kan am si na me dwene ho a nti me fe yo ye canopy ni ma me na ja me no ma no waso kwa nkwanza yo ye canopy ni ma me no waso kwa nkwanza ti wana me kate fo na me fe mi kunu am na twesa nkwanza ho no bibi wo ho because ko obi asa kwa nkwanza bibi ko so wo ho nti me jitum na me pay taxi free ha me nko ana me fa be ma ba ko kan me ho na me high dropping ne nkwanza kuraso o de dropping free kumase ha ah me di free ha konfo ni nua ba na ya we me nko na boy ba ko kan me ho na de nkwanza na me de nkwanza ho nkwanza Krobea yesi free kuro akuma nkwanza akuma enti me kwa me ye ma dwene sese me kona konfo ne yeso ko mbana de ntame peda wo fia me kwa akoto no ti me sha atare black sese me ko na kom no wo ma me wurom se me be ya bisa me di fie ho na awotwe ti me ko me fa me nua nyina boys ne de boy na me nam de ka me beja no kwa ba ma de fie wa hwe de me ti me ko na kom nim na o ma ye ba na me fresh number ti me ho na number o mo frɛ me no o se ye hunu me so na se me pa acho me pe nkonwa
ya se mo na mo wo na ni nua community police no se konfo ni nua konfo ni di na chi na se o se na me se me pe nkonwa na ya se mo na mo wo na wo de me kura me nim ho ba bia na de koya ntia na pa me wo na obi beto me ho na nipa kro no me busa nipa kro no kwan so me ho ho no na me bo mama na no se ipra kro se ko na ade ko na nya kuro bi to aso abo ntam po na me se abo ntam ti wona me fato ma dwum se konfo gan ba me ka se me kwa abo ntam ti gan ba no so de kwan na se me de ko abo ntam heye 102.9 FM na me hunu no ma no na me di machine ano di nkonwa na me se per 100 e che na to 150 so bibi obenya ena me busa nti ewie na ekọ 6 million na me ntua wo ka na na o se da bi na ha de agi 20 cedis eto oni ehunu se no ma no ope na me bie me person me yi 20 cedis na me san net anti edi nkoma na me person me hwa no ma na me twitwa no ma na pictures e de send me kunu na me ne be ya ayeforo no na ho ano ohuru afie no akwose ki go be bi kro obi ya na di ka san ho na me wura mu a me nkonwa na gu ho na me yi me nkonwa no bi sisi abontan na me twa kwara ho pre nti na me se ye me fu me hunu mo na me de share wo no an nsem na me se me pa achew gitwa ma me na mfa send me kunu no na ga na aje no twitwa pictures na ma me sa da ya wa wu nkonwa ti me nti obi me ko me hunu obi so de ho ti me yi obi de na ba ko de ka me de na me twitwa pictures ni nyina na ye wie na me se me pesa twitwa canopy no so ni akobie canopy na kore bi epona me canopy mu so ko ne gugu ni wa wo canopy me canopy nti me sa betena se mbusa se enkonwa aseda mo dia ge na se han me se aseda mo dia wo se han tade ti wana bibi bo me se de wo yeyi wo ma aba e hu na chire kasa ni nyam so adana no ma na gira ya yesterday na me te ye no de owo no ma ni bia me frɛ no bia e ka cham se me nko police station me nko ye case na no ma no dodo no me kwa Afrancho police station o ma so case ni mu da hin police station pa cha Afrancho o ma so case ni mu kono ma Afrancho officer am koto no wa so case ni mu se senti wo se no ma ayira se die na mbe ye dan ye hu na me se ti me ne tena ase didi nkomo saa moko wa o mbe kan officer no obeka ni nyina ase ma me kan se me nya trofo me ntwa nkontupo se enioma aye den ayira ise akwa ayira mi hu na kire idie nti me ne hodi nko anam se da ene me pa cha ofa wo number ma me na se me ti nyoma no ho asem bia na me fere wo nti me so man kan se me kwa akopenti ada na me kwa okuma wo na me hu nyoma no na me busa again se me pa cha me pe ba bia gusu no so sa ha ya akonfufu nti munsuo basabasa no che mo so fa wura no nti mi am kwata na me se papa me nyoma no e wo nkofo no ho e won kranza akuma nkranza akura bi ase akuma me nyoma no wo ho ma be hu me nyoma no e no se firi kuro mo ho e mo mu hunu se bibi sa na e do be akuro mo ti firi ho ti betna se na me ne gi no be hye aduma na me se me pa acho nkonwa me pe 150 e ye asede ya me pe 150 nti horo ho na tie ne net kokko nti ho ayi fin nti horo na fa gu mi ho nti fi ada card me nyoma be firi kuma ase aba ti ka ne ba me me na be fa nyoma no asa na ka na sen akonachi Asem Dabi ti say dia me ni free ha ko ye no ba ye no amana no anda ofi obedi nkomo ma yo Nigeria no enso ka che me se me asema me te Ghana dia me ye bia no nkofo ka kire no na me dia me se me nsa ma nyame ti say na wate na wa frɛ konfo no na konfo no nya information no oyi nuoma no e free eni fie ho me na me wokro mu ho ka ya odi ko nyina no na me wokro mu ho enti omoma ye officer ba ku free ase ye nkonkranza nkofa tu nka ho nti mi kunu mu twa mu konkranza fie kofa nti de panyin na mo pe no na ye so osiesie no onwie nti ona me frɛ mi kunu sa me nuoma no mo twe nuoma no twe kokuro foforo to aye so nti no se meye dan de ye be fa no o maaye ye nko ntum fie tumi e ma me ye hwe nti na che se wa twe nuoma ni nyina ko mo ba ye no de na me de bo ne charge nti lock yedu kuro no nkwanti ado mu ye yie ti yedu na me hunu o mo ma me police for ma me ha ka ho se kwa se no ma no de ba akofa ti me ha sprinter free ha e conference ho ti me fro sprinter no e na me kunu so ka no de conference e fa of kofa officers no nti yedu kuro no nkwanti me kire boys na me se hwe me canopy ne ba ko na si ho no na wa hu na me hunu aseda ni bom aseda ni nim esu yedu na me se me canopy ne si ho no o ye den na ohunu yi se me design na ne de ne se na me nyoma na ye mu no ono de ne ye dada me nyoma na ye mu no soko ono de ne ye dada Asem Dabi enti ena me se mo ye ntwom ne nko fio ne nko load nkonwa ne ye du ha ne ya betu saa tam de na officers no wa hanti ye kwa ho mutumi nye ye hwe
na ye kofi o ye kofi ho na me ne ge friend atana se ye di amane ese mabano yo ma no me ko na chese me makonnwa na me ko hunu twa akosha no ba akokora di konfo ni fie ho ana ye tete wodindin na me bo me ne chese boy sense mu free ana ye nko canopy no ne ye ma ye ne nkokon because otua from emprenu amaba no ebe ye kwa ana nti ye dru aye tu canopy na me hunu se nkonnwa na 3 e wo canopy na se ya nipa te so ma be change edi bi free aba abro mo mote so na be gia no ti akwa nde kwam se e fabra mahan wo se da bi konfo se me mfamra ye ba be yi de wo wase da ne gu ho no afri be de wa yi na ye na aka me ensa pe na wa yi na so se fabra mahan eno wo se konfo se me mfamra no se konfo se fabra he mahan me kan na si ho no fabra me fangum na akwa se da mi ti wona me ye se side officers ni nyama se me ye girigiri ahwa a bibi betimi ya to me na me ye kom na me makora na se ba bia konfo ike wo paki ni yidie me ko akohwe na to no fa me na me fa cross kwan na me kokoro no ko paki ne kan o ba bi na me hu ba bi o paki kan na sa ba ni panim ana me ba yire ya me tu canopy de ne boys na de me nya no kwa se konfo no boys bi no ho me nya na easy na me wo ani da so say e yire a BBC a me se officers ne ba beto so etimi so me yire me ho sa canopy me mo fa da mahan nti eche kwa mi titum se media ga na be ka de me se media me boys me muntu na me ya na me ji gu kan na nka boys na ba be tu sa canopy wo ma tutu kura na me de force se gu mi kan mu de waye na se a je se obi akọ han ya free konfo ne ho a wo use o eti ko mu tu me de force na me ji ya gu mi kan mu nti ye gina e ho na ho ne ye e wo kwan mu ye gina na me hu mi kunu na me se mo ko konfo ne fie na me ba ti mimi dru ho na chese mi kunu koy no mo toto na me konfo ne sa hwi ni wo ti mi dru ho na me so officer konfo ne sa me hwi ni ho a me tu canopy ba ko ne ka we si am nko biye to me nkonwa no white two black one egu ka no to akwa pack no wa ha me evident konfo fa me nkonwa mfa ma me masam nyina no me nkonwa mfa ma me ene ne boys ne ba me so ti wa na ka je mi kunu se koy ka to ka keto ano to wo ko ho no mo a me nkonwa no me canopy no me de ba ko free room free kuma se ba ya ye akata so yibra no officers for no fan toto ho se enye me dia ye be ko ye toto no officers ah da na yes ah no mo se dia awura yi kan awura ya kire evidence o ka no nkonwa bi kutu koko bi o san hwe no se koko bi a me nkonwa tre na egu akire ana me se papa be nuo me wo kuro mu ha ma be hunu enti me sra mo monye me nuo ma mfa ma me kikiri be ya se ye ni nua ba na me kosi ni so no ye de ne betena kan mu ne nyina ya konkranza ti onkranza hwa na konfo no elodu nkonwa ne 30 gu ne ka ato ka na pa mu se e twi nkonwa no egu to no be yi gu police station ho se na me se me nua nya ni nyina no me ba ya na be hu me canopy white me sanka wa ma me canopy 2 nti kikiri no akofa wan abeka ye ho e wo nkranza ho no na se aka 5 na me se adam ba be hu white me sankan me nkonwa so be hu se apakiri nyina wo dan yi mu e mbe makonwa ba kokora ni dan yi mu se nya nyame na boa me na miensa me nya no yi asa kan ba nka chese ba me ba ha se kama ba no kwa ana kikiri ya de ba no mo se juada o mra no ma twero na no asa na wo de 30 na Bankwanza police station okay ana yes ade 30 na ba me family kuma sa ne canopy 2 me family kuma sa me komi han ka na jam de gumu na me ba ti me ba ya no asem no police station e ho ana me ko me adam me ko ye me ti ho ana you know si ad na case no sa no afre konfo ogolo na canopy ni case na be na benya ho abekuma se ya mo be ti me kunu na so se oko police station na we he e wa francho francho kono ma francho me atiefo die nti a me busa ne saa no unse ensam no akodi enkrom yenu ntem ye wo enkranza wom ene abenya kronom afrancho enzo wom free say CID ni yi nipa ka ho free kumase kronom afrancho ha ene ne call enkranza ho ekosi police fo so e ma wo no mo call konfo no na kura ho okay enti police station ben na wo call ye me ne de me call afrancho ha na me ye case no na ye ne ye kwakire konfo no wie ye na ye de nua ba na call ye no e na konfo ne de nkonwa ne 30 e ba nkranza ho police station ho Asem Beba Dabi and your master said okay into for him police station Franco police station na I said Dabi amene konfo ne be kwa akohia okay enti ye ba ye ko ho efiada oba adwoada no wa ha biem
me that be a met Afranto police station. Man Kohokra and 4 days, 5 days. And I don't me call camp officer not dear. Yami or Hata who you mean me or Yami drama me who say or best show mamma or mother me a breme. Oh, tag. Now, Miss Yard in the man who ye. As if they want to catch a conference or go Lord Abena or Beba Asem when young one bam to make a make papa. As a me had an army and found comma. Nanaya na omunye hwehwe mu mayen no say aban asem de utumi di san ho baby santi me hwehwe de so ko isi ade ni eye dey o ye ko mete ho no ofre konfo no ogolo da ben na wo benya ho abeba ha tobo eye jargon term ampofo na eye jargon mai ogolo kire se eye ogolo enye ogono dabi ogoro kire se ase wo bibidi obi o wo bibidi odene ho ogoro it's a channel yes ogoro okay ena to aso ana intermediate safon onu nu asa na mete na de konfo no ka kire no de me ma nte no ka kire se me nko na atwese ne me nsan mra nti na atwese ne me ko ben prensa ti last hour na me ka se me hia me pese me ko kram no so me ko kram no bi ate me kosi wo no so ena me busan se ana masam no de na e koso saa no ase no ka kire me ono ka kire me se o asam de da ho chekura na empro si ade ne kan saa asam ne kire me me kan se masam na se me nte no me bi ase no ma ye dindin ena me bra panyin so frɛ no obusa me se kan no ma no ko hunu ya ka se konfo no kwa ye kyene tum bepem da o de me nyoma nyina bebrɛ me because me ko okrom ho no me hu sa nyoma ne nyina okrom ho na so atem de bia bade asesa ka me nkonwa 174 me kan open 5 rooms na me nsan kan ya no de enti afa kram ne be mo yes o be fa ayi akọ use force de akọkyena ba enti ni week no me ni be hia ya ne girl ni wo konfo na me bi ni nua ba no e ba ya na kram officer na nu masam nyina ne se adan na wo ha sister yi sister ekura so de bosia na ato ade yi adan na wo mfa na nua mre na wo ha no me se enne wan kan asem papa me mo wadam kopim se me do be court me wona fa na kan asem ne kire me wo ya dan ya sister yi ni mo be court akotua sister yi nua ma e de ama na wo court papa na kan asa no mimi papa na kan asa ma kasa bi eno so monko juada mra me mon fa asa no yima eyi no kan yeso onko yima yi na no hwehwem ti papa na hwehwe ma o docket ena baby a me wure fi bi boy na odi manim a o mo kira kyame am de me call home ye fi nkwanza ho ba ye na juada na confirm report no o de be share boy ne say boy no ne ko de o dwane ne be ton nyoma no na boy ne sentimi magimi a na se me ne na be ton nyoma na ma se de sister ye ni ma be krom ho mprenu asa de sister ya ba ho no enti girl no be ke kan nsem bi wo afrancho so o de ye enti papa no ma me ye ya ma ye ko kire boy no be tworo boy na no asam ada ko tworo boy na no asam boy no yusu e matters ka ibi ama ya adana ya ji boy no ka free so be fan dropping ko sa area ho chima ama ya ji boy no ka akora free ni nsam akronfo akwaje boy no so ka se o mo kan so o kan no ko tworo na no asam ne so de mass pay afrancho eyi wona na so be fan dropping o fa me kwa ha adana ma je boy no so ka Asem Beba Dabi ana eja ye de ye tete ho enti adana ade papa no be wie bibia me de akokọ so papa no ka che ti papa no toto girl na no atoto ma no to no ka che girl na se hwe boy you dey asem na eto boy yi so wo dey asem eto boy yi so che se boy na di sister ye ni wa ba chen 2% boy yi nya asem won sam a wo yi ye nyina no me hu se boy ne nka ho bet wo dey asem ato boy na so o ya sa menye na papa no ye bibia se juada mo nkokọ timi de ni mu hwe ya na me hwe se minisa gana de ntokro no ade ti ani mu hwe ya na me hwe se be court na de court be kan ti ye court da no court o mo se konfo no nuoma ya de bo na charge no emu na ho eti ka me so do court dem na me kunu kem mi se no setna ka me so de se asema adi ho ko 2 months officer ahwehwe mu ama da me meto no waje wonsam na obiebiem no ahwehwe mu na die na entwate obi o mu nti a ese se san de na asam na san akọ afranju biem omo ko hwan ne de ne call court konfo no sada no konfo na ama hwan de buy konfo ni nua konfo ni nua ba no ono na akosi ne so first day enti on ye ba court okay enti police ni sore bo kwadu police me pa so na me kan pese oyi ona no simple police ni sore bo eye say asam ne wo court me ba tobo oh mem pro ho why
the program is process na etiefo ateniom bi afi asem ne wo court a free Afrancho police station eno kra crime officer wo ho Yankopon hira wo Afrancho crime officer ono na no brim ena ye de asem no e call court okay obi na ekogina ho na waka asem ne de akere court na yehunu de court beka right mama me na time heba Mr. Fuase eye KNG heba na de sedro we yaba time heba Mr. we eye a 3D yade edru na edro we se wunya bi na se onomo a eboa a 3D yade wo so asesei wonum ato a wuntumi ne die a 3D yade wo so asesei wonam anawo woso wonam anu wani so nyina chinu wani so briw wotu ahwe ani wakoma ebo peri firi se mogya ni nyina awe mesrew hweye na wankowu kope time heba Mr. Tonom na wonom a ebeboa wo oba KNG heba center wo murom Abidjan house abenya bi atonso mo na akogya nhyen KNG waso ye ba ko ho ba bi eton no wo kana ha bia me de hye wadama wuram na kase wo pe time TIME Freyen 0244 417 669 na ye na won kasa ya Dawood Scientific Herbal Hospital akura Dawood awiai ya moaha ya bo wabaso wadwuma pane wadwuma de an wabode ama wo man Ghana for da se eburu wona wode sahwi kwayem enhoma enuan hini na bena ene de akeka ka ho a yede ye nuro nyina wode aye nupa e de abadwa so odofo sabe sisi yade eya mekani say ye wo bi su adan ni sisi nti se wontumi ma ne yire mfeli wontumi ma ne dofo ne nye wo bo 2 minutes ana wontumi mmokra sisi na ade ye bibia oba meka ye wunsu wontumi ma akuna ne nyi wo mpam enti wonse okunu kope small girl no se na ni akọ no ho esne wo kra munyina mo nkope Dawood 360 capsules Dawood 360 capsules ayetopa ye sisi yade entini mu hawo a ade sa problem na ba no ebe ye free ho eya peninku Dawood ointment ni bika ho eno ne yebone nsamna ne se fatwi na ebekọ baabi eye wo ya no se wodi twi a ekoma anyu ahoto Dawood ointment no se yi wachiri bramo sasabro wapo no waposo baabi eye wo ya bia fa Dawood ointment ni bi fatwi enuro nim yenu na antibom oto a tobom na yusubom baabi eto nuro bi awuram obenya bi ato oba uteka fimfia ha obenya bi Freyen 0244 886437 na wonne akura Dawood enkasa oko yen YouTube ne so a mpacha oko Facebook on so mame na me kan bi efri ho Anthony Opon osi enfrema edien na waye udin no honam se nana ewiase manyi nipani oji nipadi a on sabesi form me wa Argentina ena wie me hwam live Margarito da sheshe and was say hey nana mami asem ya me hunu se wiase we live in a crazy world moro market for yansu yetio Emmanuel Kusi blessing and was say hey nana Krobea enipa nye o enipa nye Faster Amuzu ose nana me hwe live every tamale nyankpara UDC UDS na you do all Dabi ya me hwemo yadamu ase ano Lydia Ernest ose nana I need your number please Asem Beba de before number no yabobo a eyafa ofa ofra onembekasa opakutiwa ose nana yada awurade nyankropone ase se ne moaba na menim sa moaba o yaba adwada no more fire yada ase kwadwa asempa kodua ono nso wo asempa furniture works ewadum kumase ha ene wose akora menso mehwemo Solomon entry wose nana amitie mu wo achiase nwansamre na udwumadie wei eye very educative meni sister Vida papa ena yehwemo insia opoku Matthias onu ne bewi ni 32 flat screen no wose nana oye live
Our best brain publications. Now we love you more. We love you too. More of them. Keep the fire burning. Okay. Enti ohimati wa asam no akwa pie court. Okay. Edi en course wo court wo. Ketu e bi na me twade. Bra wanim. Enti me pa so de course wo court na bi kan say fe def court frame. Omo prosecutor no say me nsam no. Enti adana ye court no mo frame. Me wona si adni de prosecutor be kire me say we ni Matiamidu we na beto to mo nsam na wodi me John was maame won nyoma no asese yesen na me kire mu nyina kire no say na say ne wa ya police fo ko na adwuma nyina awi na okan na me de mesere adana e court na court nya mfre e na prosecutor ni obehia ni be hia ye ebusa wo sansam no say wo wa ye de say on do obusa me say kwan dien na me kire mu say ya asere ma kire mu e na wo so wo kan say de e na wo say ne say wa ye police fo adwuma nyina awi na me say obi ya amwa me pet nyoma no remit say me ma me pepre na me hwe nyoma no e na fine timede o kan say free o me ni nhia bi ti e kwatena kwatena ase na o mo ka che o mo say me nsem nu mu na ho nti mo sere say o mo mfa ma o mo nkoye ni yie hwan mo ne kan say prosecutor na sere asem ne court no e na o koka say wo nsem ni mu na ho girl no nsem ko du e de abono no e mu na ho nti o mo sere so mo de be ko asan akoye mu yie okosre da nti no mo share nti mo share bronya no benada no Monday na holiday nti benada no mo share nti benada na ekoye court wan trans no mo san ma ye 1 week nti juada yi na me de koye nti juada ye koye mo be frɛ me masam no kwa na em say last mo frɛ ya mimi din de ama court wo chese mfana ma oni hand e no mo body di asam no nti omo di asam me pese me sorry afena me homete chese mi man sama me tworo ye ne de ba akokura ya officer ne hwemu no ba akokura anim ba akokura anim nti me pese me sorry na me kunu no ha no wapem me na matena ase nti omo di asam no nyina wie na mo frɛ omo busa agel na say canopy no ya to na say na agel bu no say ada na wo kotom 7 million ade 1,500 ni 1,600 o to na 7 million wa anya adio o se odifo ena omosan abusa na asem baako eno so o se odifo o pacho no obo mu de nsa to nsa pacho ti maji unity wo we no bo charge nti ba bi wonti no sore ye no na me sore call prosecutor am se me masa mu nya masa ma mu kan nya masa de ba nya na mu kan yo wo se mrade e court de mrade ti na me pesa me kono so I'm ready nti wana hu se no magistrate ni ba na opa ade se na me san kotena ase ene ye hode ma mfa ni easy na me hu meti die obedi asem nyina wie ne se girl no metua 16 million ma court no na onsi nko wanya e ho asotwe wo eti o mo kan sa asem court me nko obi dent me kwa me nsa agya ye ni asem nwie ye be ko canopy no so na ye be busa sa da be na ode be bre me meti what nto mo moti wane ayini di asa no mo kan se maame so case ni awi onam se me case awi ne sai me canopy ya enunti amani abre ya me kwa me banyina me nti ni di ne wom canopy 2 na me ko hu na mo de abo na charge na 5 waka ho na emfa ma me nya na hene na me de akoya adwuma kotu ya beka me nkonwa 174 aka me nya na hene enti afredi ye ne court wane ma yese kra me wura na me call uma em say ukoye ehia ukotworo ukosama opia na me kosi o mo papa masem die bia akoso wa ha se ya me nteme ho ase na me bubo mu che na no se sesen na me se sesi ade sa akoye siad ni ne e na no pa na ye koye no siad ni ne se akosi pitai o mu gina ho sa boy ya me ne ko okro mo hu ya me ya no be friend no to hwe wasam yi sisa nka sa open lawyer on ba ya asam ni ko mba ye fiti arapom ni gay gina kwan ho sa wasam ne nko yi enam se nko yi a omonye magistrate otiju atwam no se ono no na me hwe nanim no no de me hu so ma fam no de me de edrum na kwa ma ye kwa franchu si adom me kasa ayini pesa me bue ma no aka bi si adom pesa me ka bi ntime de me hu de ye ko nyina me so se sa me na me ho ache me minister me kan iska kase ya enti court abu asa ge ni ntua 16 million emfama court na onioma ne me nioma no de ya anka ho asem na me to tena eni sun ne bana wo court ho eni nyame na ya me dance ni tobo na wusu mi sun bue wo court me tetena afo mu sei de me nsa gumiti
ni suo mi su buebued me say brofo chesa me ho me te me hu dia menya me ho e wo court ntimi kun na pagya me say no sorry minim dia meye ti ya kan wie abrantie na ode enuoma ne ma no emfrema no uhu ne wai me pa cho me ka so mbe ye program me fie wona nso me hu so ye DJ e wai e won tribu ho ne area hwa o ye DJ won tribu ho ne area hwa na minim no ho da me hu se o yes adwuma o canopy no to ba ko bi asai me pa cho me to ba ko 1005 e na court wo lady ne ka so o beton ba ko bi ade ma wo no say 7 million say o kama crown officer no wa franch no kura di na tem ka chen say ade no peso kum sister ya otiwe na just what so say 6 cities sisters 600 cities Dabi 15 you are on 7 800 8 million na free so hey ana unkonwa no to ba ko bi asai me pa cho 65 eno so no so beton mo say 250 as bibi sam to ba ko 65 eno okoton mo 250 me pa cho 25 cities me pa cho nkonwa mo no wi enti ye ma court no ka che ne say uhu ni sa de ne ye kro no ade because bo no ba ada na wo makumase na metobie na wo to ade ne sa meba emfrema no ne belodu nioma ni free fie no de ko eno sanje o 7 million 7.1 kora me pa cho se emfrema no we se ano ne number no dwane ko Nigeria why na ka kire o so ko Nigeria se me pa cho afrancho cram officer no kwa ye ka na onyi ni nti oje ne number na track ye na o ye no se e no kora dwane ko Nigeria ma o ye voice message the man ko fo o yusu Nigeria number e man ko fo wa afrancho intribo area ho no mo no ma mi wuwo bi me machine no ko tum amp na ewo mu speakers na ewo mu nyina no so ne ho asem oba nti eno de yan kan ho mo amowo yen Facebook ene mo a mowo yen YouTube ye de sa emfrema no omo a ewo Nigeria ebe adruga kali tenase kakra mama na minim nkomo edikan Duruga Kali. Apesima kana na. Ohote say. Buvia wo ko de na. Very good. Fina ma fe wo me hu ache. Esia. Bia ho ye fe. Sa. Ho fe de bia wo fro be kan. Wo fe dada de. Me ho de efe. Papa. Emrewa ne ka. Me yire num nyina ya emrewa. Ne we de. Emrewa kunu. Ane wa be di me line. Wa na mbo. Okay, entianda atiefo obeti Duruga Kali sonka. Enkomo ayeboi papa yi mo beti so don so fire. Good. Minu abani na upon today. Nyame na adumo. Na obeka mfante na obeka akuapem. Oh, ebeka twi. Ezi mfante ni akuapem na fro no. Atiefo yebedi yenkomo a edikan na yebema mu hunu emfrema no. Nimfo nyini ono ne belodu nioma ni free ma mewe na mframa no wo no wo free ntribu hohwa me pa so ofiri kumawu minim ne ma me mpa chon o ye da na hunu ne ma me minim ne ma me dada nti case ni si ye kwa me ko fie ko bo na ma me amane mframa no wo hwehwe mu wona se kakra wo hwehwe mu wona se ansa na wo de wadwuma na ehye ne nsa me pa so adwuma no kora na ewo o mu ye mienu no makama amekoto na ba ko na minim ne pa nkono ma no na minim ne pa wono de minim ne fie nim ne nuam da ye de na ne nkroma na ente na ne nyina na na me no mkoto ade nda ko nti lockdown na kwabna na ka che me se ankonwa no enya adwuma nti opeso ko yusu ka to yusu ka na adu bi ye hende na se ne faki ni manfana ma na hende no be ba no na ono so afa se be ono so benya ni nsuo sika tipasho de ye ya kini kodi ne nsam enti na nya mframa na akura titire pa eye nkroma e na akwa giki ni free nkroma de man mframa so mfama na ono de ono nya hwe no de on tena fie na okoba nso benya na de nkakra no wendi oso ono akofa ka akotachima okay mesamba antek ebalfo ewa ha ye ne wonom eni enkomo a edikan na adofo ne adehye antek ebalfo yi enam wonso ena Spanish garlic mixture ene ne capsules aba eduro no a eyi fi efiri moja mu no enie ene enronkaye wadama opanyini wabaidie somuna waka wate yo medase
Michio Bibiara Otie Otek 102.9 FM Asem Beba Dabi. In fact, Dabi eye Asem bia chese adia senyina Asem ya adia nya adia to betwada. Nti ye da ye sorry akoye banyina no. Abribia no Asem bi ewo ho a ewo se ye ka ho Asem. Na Asem Beba Dabi ho nko ade abribia no ye benya okamafo. Amana kan Asem amayen. Ni eka okamafo ba kan Asem amayen so de ene ma mbisa so wapomudin Asem so hwan na eka amaw. Wapomudin Asem so hwan na ADB amaw. Sebribi etochima ewo woni pedua no ma eye hwan ena wo na obeka wasem amaw. Ene se wo tiemi a me ba beka Spanish garlic mixture ene ne capsules ho Asem achrew. Na sa nromienu wei dofo eba beka wapomudin Asem nyina amaw. Eba beboa ama wafa wontuma pa efra. Eba beboa ama yade aye kon anko wo ni pedua mu nyina ni nyina etumi efri honom ama wonso wapomudin no esipi esita. Ansa meka bibia no dofo fasa telephone number we na frey na woni ye ntwetwe wapomudin ho komo 0266 11 41 11 0266 11 41 11. Sisi ameno kase wo betumi afre na woni ye atwetwe wapomudin ho enkomo enne wiase ye wom no dofo ye ntwen ema yade emma ansa yakope anu edro enunti yempenifo ama yate asese prevention is better than cure bambo wo hwe eye sen ayaresa eno ene adia edikan a ema ye Spanish garlic mixture ene capsules se nrom yenu we ema meboa na yemmo ye nipedua no ho ban emfri yade ho na yade yade bia se ba nipedua no mu ade ohaw bebre ena eba nti se won yare na wopese wo bon ho ban efri yade ho senia yetumi epeja pade ni epe security watchman kraman eto ho sine beya obi antumi ma mbefa ye sika anase obi embonra ye fie mbefa ye japade no sans na wo say fa Spanish garlic mixture and Spanish garlic capsules eye security ewo ye nipedua no ho eye nrobia ebo nipedua no ho ban boost immune system enu nti se won yare mpo adofo num bi na fa bo nipedua no ho ban na yade no chese nyade ebeba mpo na yese nia otwasa no onim se nechi achia na nimdie so eni bako fotrimunti tofo yashada akaka ahaban ni nubrane bako dunsia abom enade ya Spanish garlic mixture sine be ya wo yade no enya ba woni pedua no mu ewie no so no etumi aboa ama yade no efri ho nti achia na so emmuye na nia otwasa so onim se nechi achia sese me na okase me person hunu se yade na ayekon ankono wonase na etatai no wakuma na ebo pelipeli no Spanish garlic mixture ene capsules betumi eyi ni nyina efri ho eye drobia ya yese embe hohoro ni pedua ni mu enyi efi ene srade emfri ni pedua ni mu enu nti waya kese abroso pese wulusu weight opese ona ne srade na enye ni nyina fri umoja ni woni pedua ni mu a eye Spanish garlic mixture ene capsules ena ewose wonumbi wa weni ehaw esichire yade haw ne science na ma weni no wontumi enhu na ade ye dofo uhia Spanish garlic mixture ene capsules eba beboawo ama wetumi enhu na ade ye special wama aso menini nchancha no ye tum no dofo mesro Spanish garlic mixture ene capsules no wonumbia ebeboawo ama weni no atwanyi ama wetumi enhu no ade ye obi ho no mo odwonson tentem yakasa obi adwonson tantama ebetumi abane se uyo bi a wonum nsu enche na dwonso de na wakọ akọdwonso nsu na wanom ni nyina the science no dwonso wie ya na sukom science so edew anasa wo dwonso wie enche na sukom edew obi ohonum nso yakasa odwonso tantam no enye se odwonso bebrew ne mom dwonso tumi ka no dendenden obekoso akọdwonso no na eba nketenkete esoso nketenkete dafo bepacho wo hia Spanish garlic mixture sene wo ha no etebia wa hwe ya wa wo dwonso a emma no asa wo dwonso wie dwonso no embase ne wo seba enche so na dwonso edo wudi agra ne ye de rubber akọ obemam anase yakọ wo akọ hospital ama akọ bo eka bebre ma wonsa enka Spanish garlic mixture na sa dwonso mu haw ni nyina no ebeyi efri ho ebi nso a na ye sugar na abroso ewo moja mu
ɛna ama wo nipadua no ɛpɛ kwan bi eyi excess ones ni nyina efiri umogya mu ɛnu nti abema su komado ama wanom nsuo sɛnea bɛyɛ a wobɛdwonso sa excess sugar ni nyina efiri nipadua no mu wo mu nyina mu hia Spanish garlic mixture ɛne ne capsules Spanish garlic mixture ɛne ne capsules obi ohono mo carpenter ni mason ni we mate ni we driver ni kan no na wotumi adwumaden anopa akosi enwumre nso na me ne wo kase wo ye adwumaden 1 hour 2 hours na wa bre asene wa ye adwumaden de mu ni nyina wa bra won ye wa home etoda kra na wakoma ho hyehyew wakoma ebo pelipeli ebo ntenten me pa choko Spanish garlic mixture ene ne capsule CB na numbi obi on ma typhoid fever nti ama nenu mato we lose appetite ontumi ndidi na poso nyina eye ne ya ne honamani nyina aye yellowish fever atie gu ne so ama ne ho aye hyehye nso no mu dia awode no dendenden me pa cho wo hia Spanish garlic mixture ene ne capsules wa typhoid fever house anu pa cho di kan call hospital ba yan hwehwe wo mogya mu yenya hu se eye typhoid fever ya dia no ena hawa fa wo phone na fresh 0266 11 4111 0266 11 4111 na woni yen twetwe wapom de ho komo yebema onuanu nro aka Spanish garlic mixture ene capsules ho ama na etu sa ya dia na se a ensan so emba biom san so na wo dwarewia na ho ekeka ho nam ya ohene obetumi etiti ho sa bes manum smadu ansa wetumi the body cream kra afa ho me pacho ma wonsa enka Spanish garlic mixture and capsules Spanish garlic mixture and capsules na eyisa ahaw no enfri ho sanso na wo ayem kro eye stomach ulcer etete we du nya no se wonum bia ebebo papa eyisa ahaw no nyina efri ni pedua no ma ensan so emmabium eye menopause ama we twa bra maame wo honam ase hyehyew ase bribini na widiem wo hia Spanish garlic mixture and capsules freyen sesia. It was 0266 11 4111 0266 11 4111. But me for way in Sianamenka Spanish Ginkgo capsules who has some intro. Spanish Ginkgo capsules. Spanish Ginkgo capsules. Therefore, a drawway a be nidraso a young kwan a yadiaba. A yahababy a friend Ginkgo biloba. And I yet the Spanish Ginkgo capsules. No say yet ye hwehwemu kwechire ansa ye de drobia abedwaso eye drobia dofo abasa wa arefre ewa so sukuni a wontumi nyanka ye dwuma ye nya wontumi nya mental focus enye wedwuma edwuma da wanim so na wadwen na me pacho we hia Spanish Ginkgo capsules what a classroom chechire ni chirade nso won timpo se chechire ni bigina wanim kire wade wo hia Spanish Ginkgo capsules wo pedura ebebi wadwene mu ama wetumi nya ntiase asanso nya nkaye ewo nhoma mu a dofo Spanish Ginkgo capsules inti wa arefre ewa wo so wo pese wadwene mu ebi wo pese wonya de efre no mental acuity mental focus ewo dwuma wo ye mu no Spanish Ginkgo capsules na ewo se wonom sanso na wa ye pani asen wonfie anase obi a yade nkesinkete eta eha no dofo obi ohon mo hu no pass wedi be 60 years as okọ pension nso ba bisa no na afi no wedi be 35 years mpacho wo hia edura ewo anti aging properties a ebeboa reduce sa ohaw ni nyina efru ni pedua no mu wo ya kokrakra Spanish Ginkgo capsules ebema wa ya brantie ebema wa poso esiso so ebe boost immune system na oxidant na ewo wo mogya mu wo ni pedua no mu a ama wo body cells no enyi ntam esayentam ema wa ya kokra ni abrewa by force no dofo ye beji ni nyina efri honom ama wagina wo nan so ejini enije semba kokrampo ni se Spanish Ginkgo capsules edrowe esanso bo akoma eni entini ho ban intu pedro ba ko a ebebo ho ban ebetu yade ase ebebie wadwene mu ama wenya nkaye na sanso ama waye abrantie anasa akatesia acha Spanish Ginkgo capsules Spanish garlic mixture and Spanish garlic capsules send no miensa we so wo kan bom adofo apaya ma wapom de no ebe gina ne nan so sa 0266 11 41 no way baby biara yetu nroton wo kọ honoma obenye BPFA pharmacy Gilgal herbal Colinac herbal Asafama I want hia medoma KNG herbal baseline just a baby biara yetu
any pharmacy herbal shop bia wokɔ hɔ no mu a kasa wopɛ garlic nnuro na ɔkɔdeɛ ɛda hɔ no very good na bɛboa nyame yɛ adom a ɔba mepɛ jinko ni bi mate ya bahu sɛ mabɔdwe sɛ na adwene wo bam mepɛ sɛ san yɛ tuntum wohia jinko menim papa bi na saa papa no wɔyɛ akɔkora bɔne meyɛsene no saa na ɔno no ne tiri ho ba dweno a na wakɔtɔ yomu mega na ɔde ahyɛ ɛna mkɔduru hɔ na mebusa sɛ na adɛn ɛna ayɛ saa ɔsɛ na adeɛ wopɛ sɛ boys kɔ a ne ɔmkɔm deɛ mkɔ bi ɛnyɛ ɛpaapa gyae wodeɛ kɔpɛ Spanish jinko capsule ɛno ano no wawie ade a ɛyɛ me dɛ na ɛyɛ me fɛ ɛwɔ Antec herbaafoɔ ho ne sɛ ɔmo ansa na ɔmbɛyɛ adu foforɔ biara de aba no na ɔmo ayɛ nhwehwɛmu ansa hwɛ sɛ saa Spanish jinko capsules yɛ ɔmo de aba yi wɔn mo hu sɛ yɛwɔ aduaba bi ɛyɛ jinko biloba ɛne soya oil ɛne wɔn mo aka bom nam nim de kwan so ɛde ayɛ saa topa yɛ wei sɛ wonya bi a ɛma emogyaa ɛdi afurusa ne kama enipa wadwene bɛyɛ adwuma fast wobɛtumi otinkin gwamhyen ne bɛkɔ soro sɛ wodwene ma judgment ne bɛyɛ fair ɛsɛ sɛ mogya tumi nwunu ɛkɔ wadwene ne mu wate aseɛ nso mogya na ntumi mfuro yie wate aseɛ kɔpɛ Spanish jinko capsules ɛnra meka kyerɛ o sɛ ɔbaa ɛne bɛrima bɛda ama bɛrima na tumi agyina so awoso ama ɔbaa n'ani agye a the blood flow of your body no increase by 10 times wo de ntrim wasisi ntintumi nyɛ saa unya Spanish jinko capsules ni bia bɛboa wo enuro na yɛ paa wate enti sɛ ne waka yi a me nso me de bia taato ama we kɔ ba bi ɔmo tɔ nnuro bia na bɔ nnuro ni din ɛbɛboa paa mene pa akɔsɔ ɛde ama wo 0266 11 4111 ɛyɛ Antec herbaafoɔ ɔnom number awie mɛkamfo coffee organic tiger nut powder nso na mede ama wo ɛyɛ atadwisam na saa atadwisam yi adɔfo a ɛsikyire yadeɛ wɔm soɔ ɛyɛ aduane a udi a ɛboa ɛyɛ atadwisam ɛyɛ 100% organic ɛyi emogyaso fi no ɛde diabetes ne pressure no aba no ɛyi firi hɔ obi wɔ hɔ a ne cholesterol dɔɔso obi wɔ hɔ a fats dɔɔso wɔ ne nipadua mu udi a ɛboa obi wɔ hɔ a yɛde nsa ka ne baabi onya hwe asɛ dua da hɔ ɛyi bi ɔbaa deɛ bɛrima so mu ɛsɛ sɛ hwɔkew electric fowl mɛrima nsa no electric wom saa nso na mmaa nsa no electric wom na bɛrima wasɔ no bra ada no ma so mu a wanyɛ sɛ media minim baabi am feelings ɔboa kɔpɛ atadwisam ne bi na di na hunu baabi a wo feelings wɔ wate ka sɛ mɛka media wɔ afidie so menka coffee house ɛwɔ Breman ɔsɛ Kwadwo Street UGC kwan ne so ɛna o Tech FM ha ɔba obenya bi 0247 995 160 ɛyɛ number apostle say ne die wɔ ne tirim ɔboa odon sa fani trim obemmutu sia ejebo ejenya babeju oh mawurade ni dede bebrebe Spanish garlic mixture na me di ho adanse a kyerɛ wo no ɛna sesei de ne capsules nso aba ɛno ni dede bebrebe yo ono kwa Spanish garlic mixture ne capsules na aba no sesei de ya ye ne stronko na supporting immune system ɛsan ye ma obi a odwonso antentem de n'ani so tabri no de ne nase tatai de na koma bɔ ne periperi ɛna ɛsan na ne srade a wɔ nipadua no mu sanso ɛna ɛboa ma mogya di afrisane ɛwɔ nipadua no mu ɛna afei obi a pampan ɛwɔ n'anum Spanish garlic mixture ne capsules yi aba yi sɛ wopɛ bi atɔ a ɛwɔ Kumase no wobɛnya bi ɛwɔ PFA pharmacy Corinak Herbal Dani Herbal Fredmans Herbal Misty Herbal ɛna afei KNG Herbal ɛne drugstore pharmacy shop biara mu so no onsa ɛbɛka bi hyɛne nso ɔba wa fa afro de ɔma akwada no fo ɛna afei akra woni mfie dumienu ɛntimi ɛnum aduro yi bi frɛ 0266 114111 FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye atumu sɛ ɛyɛ anokware moma yɛnka na Spanish garlic mixture ne capsules yi aba yi deɛ ɛyɛ adupapo kana kabiem chala smart food obi benya wa na free ade ɛna apomuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule
ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye aduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokoram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne hunsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase ataatai stroke ɛna deɛ napɔs ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnyɛ asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ɛkɔ gym mompe high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛsɛ ne yɛfunu yɛ flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu encrine wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofolai alignment ɛna tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban never be trim a bit in sumame. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment. With the true ya. Una baby and ya a bedroom from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yakin. Equia for a walk of Fuma Banawabre. A fra for a walk of Epo, a Banawabre. A dready for a walk of Juma Banawabre. A dropper for a way gears, a driver, Nawabre. A fitter for mason for Ubiasa Sabro Hano. Make a wine. Would Jari Vienna with the wood ointment to cheer. Ubehuda better. Mira, maybe come Mrs. Nimico to Jenina. Was this in Pody and Yona Abeka? Midby coach Hodina. Now you want them. The wood ointment. Our pharmacist herb and chemical shops. Titu, King's Walk Herba, Okaishi, Dodua, The Wood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Hey! When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huadin. Refuse to grow any offense back. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia, Yarientimu. Sasa dear, a month for the one, the Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarwa who ran Nipa and Nina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a honka. Now Yamwa suing Yano, a way a home buying every home. And now Ompa, Omwan Yarwana Dada, no monum doctor and Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Momo who are deep pinti. Ya Omuntim Pose, Yaria Esomo. Imbusaba Mesa, a walk Kansi, and you are may move Bia Yato in row. At 0246 20 8496. MDA, Ashisha said, Jadian Kratui, Madia to Musay. Atake ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintini ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo kokko yemkro ene hawo bema wa mre Bema utebiesa prostate ho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani twem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo Dabi Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how edekwadade nyina eba abedai nask eba clinic nyakopon enam yeso ebe sa yare ama ho ato pese nask eba clinic ye number 1 21st clinic say eba sciatica no every usisimu kono a woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro
so ho bibiduro ankasa ene besa o yare no masa de machine aka ho ye de bibiduro ka oni asa de wato machine so ya san ye o massage bi ye wi a herbal treatment ye de awono ama ye sciatica 21st clinic na ye expert a wotu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia wudu session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. One more sciatica expert. Very good. 21st clinic. Se kura mpodie. One more than a canteen. Ababeka ho. We sciatica expert ne to njania. Oh, more than a canteen. Ababeka ho. Ya your friend 21st canteen. And also a baby at 21st clinic ne wo hope. Na muntie. Wa wo pedua ne papa die. Wo ba besa ho yade no. Didi ye ene you open to the public baby a wo bia wo betumi aba be didi bi na muntie ade ye ne se ye efie nkwan ene ye de ye adwuma wa hawo anopetututu behwe wo hot meal fufu papa ene adwene nkwan pa ben na wo pasta emo banku aduane bia wo pa die bia no 21st canteen wo betumi aba no abedi bi wo yare a besan ho yare e wo 21st clinic Kumasi ehua overseas ye ben Alpha Radio ye ne ehua total filling station no ene di animhwe 0540 311 311 eye ye number. Okay, ansa na ye beko no na ye ne awura bi a ye frɛ no Tawia Entry, a 39-year-old woman ya ofri entribo ho ena aba wakeka ne nsa ase akwa akoto machine ya de ema han canopy ani nkonwa eka ho krachi a wode ma no se won fa nkoye adwuma DJ mframa ba beje anioma ide kwa akoye adwuma ba o wode ade na fa mframa mu ema wode awuramu akọ enkranza no hwa akokonfo bi ho akoton enioma no ede ama konfo no na rehosem ne se awura ikire se oye canopy no emunu ya abaso e ba ku bia 150 Ghana ana 1550 million waye nipa ne fa ya wokoton ye busa konfo ni nua ba on ne hwede yoma ne so no o se o de man 700 Ghana what 800 free so enti 5 rooms and what dia kwaje 700 mpacha say offer 7 makwaje 200 aka 5 na wo okay offer 7 rooms or dia kwaje 700 7 times 7 monka mum say yeah mama sinye monka mum hey 49 yeah 49 into waje 4,900 Ghana cedis 49 million we you not to nchen a enkonwa ba ku bia so to ne say awura 65 and what the kwaje say and also 250 and also offer 204 akwana jiska wajiska wenyeska and I was say ample so was no 2 ample my mama machine na say we speakers ni ade no na way oyi mu speakers na ebubo mu no ja me nkonku no ewei nkonku no ho uko hu ne wei eno so me konya na oboshen kwan ho boshen yese woko obi man program ho to mu kwaya na obi say ah machine mu ye me de eno man dan kama kwan nem ko egudam say Friday no wade abeyo omonso adwuma enti omo oso omuni ni dia no ye bibia awie ti ukuada awia and brother na papa say amene ni ukuada awia na so de taxi be si fie ho say ma machine a ye de be ye adwuma no fault bo hunti be tu ade ewu ti ma me panyin no so hunu say ampo no hye na moto mu ne speakers ni kitana odi abe for taxi odi drop in be si ho to odi to ma dwum so okoye ni ye nti so amfa bia kopem fiada no mre be 7 on Friday na enkom no ma vene bom mo so mo ko fa bi ntia na so atise mu saa no bi kire me na me ko sa speakers no okay ma many machines na krache no etutu ayina ankasa ni free mu amana ka speaker konko no fa machine no fa no to so speakers no
Wa wo yen YouTube ene yen Facebook ne so no. O search for Utek 102.9 FM a obehu yen. Job Wampon o ya dwumtuni sabre o live wo live ne so YouTube ho wa halama mahu se Job Wampon o so. God bless you Joe on the dwumadi o ka ho bi. Michael Hubert e wo UK and was nana menso me wa ha me hwam live. God bless you. Enti ma mini speakers no and da YouTube any Facebook on so no. O show speakers na e speakers are efe pa. Fankonwa ni nso bi guguguo. Na DJ Mframa na Nigeria no what baby a wo state kura wo wom e wo Nigeria ho. Me pa cho Dabi. Why mo ne wo mo kasa wanya ene ne kura bi eti. Wone boys na nkwala na no mu ye adwuma no. Oni bi kasa. Oni bi kasa nti me wono voice message bi you have be. E dey ensam no wo ka. First year me saka ye no ka cho mo say omo boy ba ko so busa say ade a wo ye sister yi dey say okum sister yi kura wi sister yi o ka cho mo say omo nya me mesunya so me miya ma mo. E wo voice note. E wo so me mesunya so me miya ma mo. Ba ko so boy bi a wo bo am ma me ko hu ne ye no. O frɛ boy ne brad to boy ne brad ani mu say said ya kwa me di machi no hunu de ato kwa me so ono so ya na adwen so obeboa me a ono so de ato kwa me na ya je ne ka no obema ebi ato ono so sa okeka no obema ebi ato boy no so sa monfa boy ne into YouTube no ni nyina wo ebi wo me phone yi so e wa ha me pa so ha monhwema me atiefo sa DJ Mframa ya waye maame no sa de wi mpamcho mo am wo Nigeria no wunya hunu Nigeria state yo wo me pa cho Dabi Eja Sam wo hoi onu wonim Nigeria pa to betia me na so senka ye hu Nigeria state kura wo so a e boy ni nie DJ Mframa no onu nie sa guy we na ye maami we sa de no na wo ye dan nya asam fonyini we na wo na ya no de na WhatsApp you ha na yo no a me pa so nti ye na me twen ko gu be bi kan onie me pa so boy we na ye o sa de why do you so kubondiana oh do ya de ni ma dwunu because me so di 1000 years na de mama kuma to me ye nkwanza me ko hunu no ma no ti me hunu say Ghana police be boa me ama me nsa aka me no ma no nti me nsa aka me no ma be ya pa ko ato no ma no e woni na sam me de ma je me no ma awi e fa hwe ni ma dwunu mu da jataba konfo no a ono na asemi gina ne so ankasa no e de anamon watuo maami we yasem ba wo nchen no nana mene konfo no ennua na kasa ye frɛ no ya ai ye boa oba no ye community police da won kranza ho o kyerɛ sɛ ono community police no ono tokro no de ani your police for mo problem o sɛ motumi afa community police ya ono tumi tokro no de ani Ghana police mo problem na mo nkeka mo ho to aso nana me frɛ no enra no ni di nkomo kyerɛ sɛ wɔkɔyɛ arrest bi nti me ma ne mra wɔno kɔyɛ arrest to aso edi oba anwumre no obɛfrɛ me ne ma di nkomo anwumre no ma nya ne call ana anɔpɛ me frɛ no no kyerɛ sɛ asɛm na court ama court aka de obɛka wi nti oni hwe a obɛka de akyerɛ me okay nti de court kan na no ano no okay ana me bɛfrɛ konfo no yɛ frɛ no nana eji okay jataba ne konfo no na eji ne nkomo konfo ma chi o na what to say ko na so yankopɔ adom yɛ ho yɛ na nkransan so ɔmo what to say yɛ ho yɛ ba yɛ kyerɛ sɛ ɛbrɛ kakra ni akoa bi bɛtɔn nneɛma bi ma na nneɛma no ɛyɛ bidia ɔbɛtɔn konwa canopy ɛne tent ne nneɛma bi di ma wo a deɛ no ne wura aba bi hu ɛwɔ wo nkyɛn adeɛ tie nie ade na nyamena ɛbɛtɔɛ wate ase menya ba no mo ne nya tete no ɛkɔ nyinaa no ɛkɔ de kɔ to no a ɔmo de akɔ ne abanya no ntile sɛ obi sɛ me asa na sarete bibi saa kɔ so wɔ hɔ bibi saa kɔ sɛ ayi abrante bi de nneɛma bi brɛ ɔmo ɛfɛ ne mframa boy no nneɛma bi saa brɛ ɔmo nti ɛkɔyɛ police case FCS no sɛ me wɔ around me hwɛ sɛ ka yɛbɛhwɛ ama iya so yɛ ma so wia ba ɛkɔwie court ɛna me so ɛtu kwan menya nkɔ fie kɔ after me hu me ntɛbi asibia bio
de unia ba no wadaro ma oye adwuma be we police ni we police ni oh okay na wafa okwan be so no fa so frama oni ni di nkomo ma ne de ne ma ni free kuma se de command sabio frama na ye me mama kura fate ne ma no da ne ma ni ya na me na mtoye fate ade oh okay me na mto me na me bi rent house na bet ne me anya me na me so oh okay ndi frama na ye makura won na ye de no won na ye me DJ But the department told him I want what am I akra say for the start because me told me man brand new. And o mommy akra say o manya den. O make the machine mama. O ne me ya adwuma kaka na me hu adwuma na ni so. And am mommy di hu za boy. Oh okay. My na me told him no. One of the one mommy hu. When but me na me nti obu bi. Nti o mo se ne ma bia na wo ye no. Na emwa. Nti onu akwa me se onu to kwa na my view nti ona mi tell do friend say ni me bi say na what them nti o to ni me bi na man dey kwere na ma o ti sa baba kra o ta baba na ona ni yes business no o so what di ba be na so pa o di ba na so pa nti what den ko get na bai o den ko get na bre no nti a no say ni pa say o ere o to ni ma ni na ere o ko because current as man o nye bi o se sana according to case na tara me no nti na ebi tara ka tell say onye dey omma one ni bada nyina amra o kere kere na say omma o ma mi tara so mra kuma so na ko ko ni ba ko na say ise ni ma na do so na di wa o be tia to ama no because akonya no store so 55 ana o so ba to ama na ebi spare one nti o pese ko ni ma wura na se dey na fine wona wa akoto ade na so wonye biu nti no time be na ye nya fa so be boaye na se skana ko na wonya ni nyina because maybe e nche se skana wonya ni nyina be ma payment ni bi ana se kwa bi na ko fa so ko ne adi wura ka sa no adi wande no o prebi wa so o bi tani ma na wa se na de ka de adi wura no wa he na nti no e anti ne ka biu nti me o je wori ni sa ne ma na ba e che kakra be 2-3 months because a lot now more on the name of the buy. But oh, Jennifer, me too, Panana. A lot now more on the name of the buy. You know, so the quiet, no, not knowing there. Nah, yeah, no, yet I do run a young a hot mumna. Oja, Nibari, what day and the come over before. Mamma, since which I say, well, bet what the key I be sure. I will be naming another walk program about what the key I be so looking name of what young profiles. Name name of the na what I load. But one of them, no credit, no, the smart bosom. Another day, a woman, I know, swimming more fighting me. I remember I do want to room funeral. No, I said by another because I said by no. The catcher, I'm in the train, their monko, and Yama Gabby will be animated in the way, and Yama will be warden. Because we told me, no. Then you know, me said the board, you know, Yemen, the everybody will be at me. Mina, me do mamma, and Yemen, the moment to me, you know, woman, mom, boy, and me, Yemen, in our home. You know, Mamma, Cabia, at least, what year, fine, but that one came in India. Me said, you never can what woman can dead, then maybe all what my granny by would see the other was Obi every day won't be funny. And you know, as yet in the cry, young day, then to the uncle Baba. But me no, and I'm saying my 2 coins, you know, they never see unless after no court. If you are more mobile in Nano, that is me, initiating the new year supporting. You know, become a authority. Let's jump from my way. Samano, according to a normal or 2 coins. Or Tony Mano, so I don't know, or Tony Mano, or what the Conagelios, also when they Nigelios and the baby. They may nimble or the certain name there, upon him, but getting by an hour. Or, you can't, you beside, you find a way to meet Piano. What the boy Bano? Canada. How boy and Abiano or no, you decided your pictures of ya, Pano, after Boda, another. Dimeno me pot ne party minimum be o ha no ha. Na why na me
Enframa chat no e wo Nigeria no. Chat ne dia e do minister da so ba sa no. Ye se be ya ono be dey. Obetem kwa anko betem bi ne ma no wo. Me se ka bia. Be ma mi sen ne kasa se ko me wo se bi ne ma wo ba bi kwa na at least. Ska na ko di mo no so wo to ne ma no. Se be ma re pa no ska na kwa na at least bi wo be ba ni pa no. Yo to ka bi ko adena nya wo dia. Adena nya wo dia na de wa kwa no se ta ta no. Se be oni ase e wo no ka sa se ma che wa. Na se bi ase wi obi a yo wo ka se no wo be je bi. Wo ka se ni fa no wa che no se ana o ju se ana ne ma ni ya ju ma to ne ma ni na o o na me che no wono wa se so ne ma wo ya wona na ka no ala ko na da no wo ta ne ma so ya ju ma me bia me kwa no me na me che me bia me ko ye ka no me bia me ko ye ya me ko fa free no wono mum e ho me ko me ko ye ka no ne mo fa no ye lo du ne ma na me ma o me no mo ya ko fa me ka no pili ntino e no de hu man na o ye dai o ko to bi o presi kwa ba o de ko to e na anya sa na mo to no presi me ko to ka no bi na o no o ko nya ma me ne papa no o mo ko o di o mani o ko to bi mo no anya presi no ko di ko to so e bi sa me ne de bi kwa but me no se be ya na Phoenix no bia ma me honti no ni ma yo bia no that mo say we no what the buy say yes say ye pa na say ye ni jwa because gonya na e binya papa ana bi papa Nana apart from say mframa de e buy no what to be for de aka ho ho nipa no so aba ho aba be hu oh da sa gonya no kwa na ba frame gonya. Okay. Sanko nyanen kwana na abef. Data ba se matwa so nti wadwa. Momian santo aso nti. Mframa de e bae no wato bi foforo de aka ho. Sabia fast pa. Nipa no so aba ho aba be hu. Oh da. Sanko nyanen kwana ba frame kunde. But unim kwabna nkroma. Yeah. Kwabna nkroma no. No. Wase obi hu ni machine bi wo ho no ma mo ye se mo nso bi we ni wie mu wie a mo beka ho asem pasa de ko en se komana na wo watala to ketwa bi ana me ko hu medical ni pa na wo ma no me no machine di tu ntino de ko ne ko modi di ma na ho no mo de be se o mo ton ta asem nya na fa na ya nyo me ho Betana o bokumasi na waba. O bokumasi a o timba kumasi mi program na mama. E my friends e bia na mo na waba. Nti o e na o se tara tu. O mi no nya dia. O na fama na dia. Na no no mi se ni pana na lo ko bi na so ni pana o e ye na bia na kasa no. O bae be yi lo ko firi so e teste ma me hweye. Tase no mo na me kan o na mi ntimi. Ntimi jai e bi jai se de we kra no na mo me honti no o ma mo no ho asa because me pa dia na to dia ese mi feel na ti ese nkoma no e be na kasa se mi ntimi en so machine mu sa asa am na ni na mu ndie e ska bo na mo pe no o no to pe dia to bi ndino me nyeka asa na ma no ana me de bi twa chire me ko e ndie na me nya program na me frem informateur my yebi abawu nti wo meyo wo meye adwuma mame nti wo pa na machine kura no ti machine kura na wo ye program wi na o se wu wo ne nkoma na machine because akwana eyene dia no o mo se na ho akire no o se yo according to asem na from na catch na me no wo ka no wo sa akwana ho akire no ndi na ho akire no nya so ye tre ene dan ka so ne dan ne ka so nti no ujeska wo ko handan ta kana sino wonne boy na enkoma no na ye adwuma sense enfama na enkoma no na ye adwuma nti wo nya ye adwuma bom ene ma no I don't know minim sere na tie but you know so wo nya dia wo nya na koma adwuma ba wo mienu na sere nya ayo mo dia nti no wo ko adwuma ba ye no skena wo nya ye no ma boy na ye den e ko handan dia fi ni wo nya dia oh okay disane tie nti man na de bae
And if a man at the buyer, if a man at the year you are the car. Not when I make a say. Oh, the boy, I make a say. And now one of the man, be who from a if a man, who buy. Comfort J. Yeah, that's it. Comfort J. Yeah. No answer. Okay. Asem no ba ye mami ko ni fie na bosum fie na okohu ni mfidie no eno no nso ni jatabaka sa ya wo kire se court nsam ne kra de no onu oni ho ni nua ba na ehwe ne oma so ena ni nua ba na nso jataba ne ka se enra ene na no pay no enra de no so okoya arrest ena no pay de onne ka sa o se asem na court ama court aka de obeka awie nti onu ni hwe ka bio ena konfo no enso yene ne ka sa ya o ka sa asemi enim Obed ose DJ Mfrema I know him at Asante FM. I will mention the FM name. Ono so sort en kan ho. Ya se wo koye aduma kakra wo fe so FM bi wo ho. Ena oso osanim ne wo kode den ase akrofrom ena bo ho. He's a bad boy. Ono so ka se free akrofrom hobi. Okay. Druga bra owo asem bi busa mami enkomo ayedie. Krobea. The me person be some mami say. Obapa. Enframa no hu no. Dia na areshimu be na nya won mu ntia wo de dwumadi sa hye ne. Me pa cho de ma me de dwumadi ne ma no se me hu no area so oyesa adwuma no. Ana adwuma no eti no so no enfri no no na ma me toast ne ma no. Na lockdown na bebu omu ntia ma no ko di wono no nsam na me so mi se me wo krom ho a nyoma ne bi wo me fie no de na me nim se boni bia ntumi mamu sa de ma no ko di ne nsam ne di mfia hansa na wo ya wo sa boni me pa so nyoma no de ye to nyoma na enya wa mat na lockdown no ba ye. Okay beba me so wano druga ko se me so wano ya ne lawyer James Kojosen enkasa emramu nsam de ya yenya lawyer eboa ye papa yi oyeye nua oyeye nyonko oyeye damfo se mo behwe a efri afra se ensam a den kire yan so a ye frɛ lawyer James Kojosen aminu no munye se mu fangra hamram no ye kan se ye befa o kire yen kwan o be kire ye bia no ye fa so a etoma yen kama lawyer happy new year. That you same to you anyway for you now. Ami na umpom te sai my brother. Yankopon go so cross me na mo so yanso ye ho den ya dase afra se ne wo boa yen no Yankopon hira o ma ye nkwatenten ya hoden wom se afi we nso ye betumi asom Ghana ni wiase nyina why na we dia wada Roma asem bia ba yanim ha ene mami ye frɛ no tawiantwi ena wakoto machines canopy eni nkonwa ye de bo eyiase bi krachia ono no te afidie ne ho ye frɛ ni DJ Mfrema beje 7.1 every maame ne ho se wanya program mienu ya wokobo ska bafie wako hanka wabesesa emfidie no de ko afedie maame nkwankote a yesi DJ Mfrema akoton onioma no adwane afri Ghana akɔhye Nigeria maame na nkasa duedue mu akohu ba bia enioma ne wo na ye akonfufie bi ɛwɔ nkranza no hwa nkranza kura bi ase ɛna maame na akoduedue mu ya ne hu CID wɔno atumi ne emfidie ɔmakodi ano sɛ wɔ bɛhan nkonwa ne canopy wɔno ahunu wɔno ani nkonwa ne bi wɔ ho atwitwa ne mfonyini odinkai kwa se wo koye police case ewo Kumase ha kronom afrancho police ni a okosi ne so ne kaze o enioma ayira sei de ye ho hwie nyeye ansa no no ye ne sa investigation we eno fresh sa police ni no se de esie nie ma be hu nioma ne wa ha enti ye ne dan eno ma ne bai on be ye proper case ye yi CID kosi nkranza police for so eno mo koye omunya nioma ni bi bai enioma aka no ye bo wo mo so wo mfamra o mo mfama e ma asem no cram officer wo gina mu se enioma mfan court lawyer ye de kokodru court a de akoye ene se yakoye no the state versus konfo no eni ni nua ba no e ma de akopie mu nyina ne se ya bo
ababa wano ka 16 million 1,600 Ghana se wontua ma court na wantumi antua de a yɛde ne batum watua ɔkɔ case die maame ne nneɔma na ayera no ayera for good asɛm bi sei no ɛde afutuo ɛna ade bɛma yɛn sɛ yɛmfa ma maame no ɛwɔ saa asɛm wei ho asɛm biara here the criminal aspect and the civil aspect. The criminal aspect you will live for when they are buying enya. You will live for when they are family enya. And the Beba, you know, and far I keep that boy now or the machine called a walk and the Afghan it's really sad. Mamila swatch me up for our court and I should go after that the Kunya machine now a proper but as I got there, causing you woman working extra more because first the court police in India a criminal offense. It deals it's a job for stealing and now it's a criminal offense. Who we are. Who bet you fine? I'm about it to another who uniform. But the fear of all young in Kuna, any machine, he has a fear of and the other no somebody after my mini or somebody a conform what all boss now or Yama if you more and the other side baby. Assemble the criminal aspect now or now. You're 60 million. What's up with people? Another day, according to your I'm a for to make your fight. If you call it on discovery, okay. Enti ebasa chese oko court where susne baby a yakoka sa asem no ana. The actually say and no because you know about a company yeah come on a person a boss say oh to be our what we do what now it's kind of they do check out the visa and it's called magistrate court take out the visa and do $100 it's called second court say bro $5 million high court. It means I'm not war. So it means I'm not war. I can say, yeah, it means call to cry and not the court. Now, but that is a court day. We never let them say, in our committee, about over the Bukata. And the court, to make sure our court, you have been very coming. But I say, okay. And yet, Wadama, Asemi Sani Akwayano, Yebedinanim, na Yanenaba. Na send ya wobwa ya frase no afi osan de ahyase amaye why yenua lawyer Kwajosen ene no akasa no Druga pass your comment mama simano miensa problem da sipi na mami abrante no one ne yen hyehyeye bi ama adansefo ba mu sa wo de dwumadi bi session na ba ya adansefo no wetimi ne wo machia me pa cho makwa na maame ho me me koka kire no maame ne je ho besinne o maame no wo ne yen hyehyeye no wo de maame ne ka ho me pa cho wo ye dansini wo me pa cho Dabi wa dansefo na hyehyeye no de me ne ye no kwabana no me ne o mo nyina ne me kunu ene o mo na fofo boys bi ne tena se ye hyehyeye no mistake nti kwabana ne free mu na se store hyehyeye ne de that de tie Krobea okay pass or comment Krobea me da CP the din kan no match me den chia soro nko be ma otek atiefo nyina good na mama bibia nso afinhia pa good Krobea once me afinhia pa me jo so me nia ye hia ya che enye easy na hyehyɛ ya da 102.9 FM wo badwuma papa ya go position de bia me hu ana me to nka one jataba ne ampo nom oba ade no good na me hwemo good ai agora me di kan atufo ketuwa bi good mesre awu se ba bia wo kasa ye kan
okwa himfi a yɛka tumi okɔ court nso a yɛka mra awu sɛ tɔda ya na nipa bi asɛm kodi court wa ɔsɛ masɛm wɔde ɔno ne tirim ne na honim mu no onim sɛ kwan bia so de ato no court bɛka ma no nanso court wɔ no nyɛ wo kasa wo ka no ɛna ɔmo ka no hɔ court hɔ no ɛwɔ sɛ wonya wo bia wɔte hɔ kasa no na wakɔ di w'anim aka ma ti me nua baa yi yɛdi nkan no na wɔ sɛ nkonya lawyer ni na ɔto ne bo ka ne nsɛm ne kyerɛ ne nsɛm ne nyinaa mu kyerɛ lawyer no n'anim kwan a ɔbɛfa so a ɔno na bɛhu kwan a ɔbɛfa so a obetumi awurawura sɛbio ɛmɔnkyimɔ nka ɛwɔ mmara ne mu no na watumi nso afafa akwan a deda mu ne nyinaa mu na watumi de aboa na ma watumi anya no nkonimdie ɔn sɛ okomu a court na di asɛm no deɛ menim sɛ abɛduru ha yi deɛ court wabu antia court mu a ya kasɛbio okay nyi apɛsɛm aka ɛna na deɛ ka we nka nso so na wohwɛ asɛm no mu paa polisifoɔ na ani amoa maame amoa no ɛna ɔhu sɛ Krobea yɛwɔ communities bi a wokɔduru hɔ no mu a sɛ obi wɔ di brɛ ketewa bi wɔ hɔ no mu a na kame yɛ sɛ n'asɛm ka na yɛ biribia wɔ hɔ wɔne ne nya asɛm no anhwɛ yi a ɔfa fikyire ɛkɔgyina ɔbɛsoma koraa me akɔfrɛ pani bi abrɛ no ɛhɔ a na asɛm no ɔma wie no ɛdan mu hɔ a nti wo bɛkɔ akɔduru bia a yɛkɔka asɛm no ankasa no na yɛakyekyere wabɔ wie mu ebi na ɛkɔɔ so ɔn sɛ kɔmfoɔ yɛ asɛm a wɔka nyina kɔmfoɔ mɛka ne pi ase ne pi akyerɛ ne sɛ wɔte abosom ho deɛ a na abosom no mawu abosom hunu na ɔte ho because wo nua baa prosini yɛka ne sɛ community police akɔtɔ krondeɛ na asɛm aba ne yɛka sɛ ayampia wei na abɛtoto ayampia sɛ na abɛtoto wote aduro ho paa nka abɛka nokorɛ wontwɛn kora ma asɛm no nkɔdu police station nneɛma no gu fie hɔ ɛna wayi afiri hɔ wo so wotɔn nneɛma ayi wode nneɛma no bi yɛ adwuma korɔ no saa wobɛdu baabi na obi nneɛma sum hɔ ɛfa yɛ korɔndeɛ na aberanteɛ deɛ wayɛ no mesu no kosɛkosɛkosɛ ɛmframa no wɔ sɛ ka nkwasi asɛm koraa saa de kyerɛ ma mompɛ ne bi nneɛma nkyerɛ tiefoɔ mate ne din pɛn saa mframa yi mate ne din kai sɛ na mekɔ na vrango ɛna mekyinkyim mafidie na ɔka anim a ɛna mete ne nka wɔ ɔfe nso na wɔbɔ nnwom tie ne kakra du baabi na ɛsɛ atekɔ na ewiase sɛ wobɛtena ase so na wayɛ wo ho sɛ woyɛ ne tifo kyɛn obiara ɛda w'anim me nua bɛ wɔnkana koma nto ne yam asɛm no kɔɔto abu awie deɛ ne nkonnwa na aka mu na wɔsɛ ne nsa timi ka sure ne canopy na aka mu no wɔsɛ ne nsa ka sure sɛ ɛnyɛ court biom court deɛ court betumi ayɛ no wayɛ waka wie court wawie ne deɛ o na mmom deɛ aka mu ne deɛ yɛbɛgye ne fie na deɛ awɛ ho ne sɛ maame wanhu kwan ntɛm ɔtena hɔ kyɛ asɛm no hyɛ aseɛ no wanhu kwan ntɛm na ɛnsɛm sɛ Krobea mefa nkɔyɛ hwee wɔ polisi yi o maame ɛnsɛm sɛ me amte aduruga kali no memfa nsɛm sɛ nkɔma police wode sɛ wo so wafa fakɔ na yɛnhwɛ wo so wakɔtɛ sɛbio wobɛdwane akɔtɛ he dwane deɛ wobɛtumi adwane o na mmom baabi a so wobɛtɛ no yɛbɛhwɛ ayɛ sɛ bi a yɛbɛhu o na nyame mma saa ma na bɔne bi asidi a ɛnte sɛ baabi a wohyɛ biara bɛba baabi a wohyɛ biara no wobɛba na wo mma mu no yɔbea a wode bɛba ne TV a wode bɛba ne mu no ɛhɔ ne yɛbɛhwɛ ɛhɔ ne asɛm no sɛ wode wo se wayɛ bɔne wokɔ na abamu a no ho wɔyɛ nipa bɔne nipa papapapa wohwɛ mu a wɔyɛ criminal a maame nyɛ ɔno nko a na ɔde saa deɛ no adi no maame deɛ kɔwie nkonnwa ɛne canopy wode canopy ne nkonnwa kɔ afa kɔɛ wasan so atu ne power ampa ka ho de kɔ wo kyɛ sɛ wobu no bra ne su wobɛkɔ koraa so wasan abaa bɛgye ne sika 7.1 701 Ghana cedis akwa nipa bɔne ni asan de akɔ han ka na anya bia ɔmo rent nyama no ede a sika sɛn na ɛba rental no
sa canopy ne sa niema no obi je fa niema dako a ya mfa dodo a anya na unya so ahu no no atimi ani pa boni sei e de ahwem Krobea maami won kana komanto ne yam meda se ba bia niema na kodi bia no dia kamu no maami ye wadwen say won sa beka wate kwa komato yam meda se that's Druga Kali ana yatene nka no na etode bia ya na ensam ha awiai maame nka na memfa nkyerɛw sɛ abapa mall fo eta yechi ɛyɛ online shop ya sɛ wode wo ho ɛto won so a ade nyina bɛdi aboa wo na ebewie wo yie ade a ya na awerɛho ɛne sɛ oda dem ka benya na nka ade na bro straight enso me ka sɛ unhunu kwan a won fa so me pa kyɛw ko Play Store ko App Store download the abapa mall ɛwɔ hɔ na wo de wuram unya wuram a bibia wo pato bia ubenya biato ɛwɔ abapa mall hɔ ɛna wontumi nya saa nso kura no a je won mo number na frɛ obe send this can dia mamomu de wo pato ne de wade ɛbɛbrɛw o ho nso kura ne ɛbɛmu atua ne kakrakra ɛso ya ne de wade abrɛw number ne yɛ 0555 557193 ɛna 0591 214135 now as you speak the biggest online Ghana shop yenya abapa mall mesa da Agbeve Herbal Hospital for nso ase aduro wo fi a eye adofo de ya pa ne se wo ya de wo de anante wo de akini na wunya anu aduro bia Agbeve fo no nokre me se wo se onum nimnuro omo nananum nupa wodi gya wonom no wakuremu a beduru sampempensuei ode abefu mfidi abeka ho ya se wunya sa mfidie no ye de hew nipadua ne mu ye hunu yade ne kofa ban ne de adura kan ye tenete ama anyu ahoto yade bie de unya opa wo atridi yade aso mu ye funu yade mu kuro ye funu mu kuro yade yi bi Tafford ahawa ma asa wa ye wanya ya san pepa ho enye HIV nye AIDS prostate mu how ndi se wa ye mre ye de rubber kra na akoto ba mam Agbeve Herbal faka ye kwadwe so si wo kwa mu station ni hwe ni mu pepepe eye yaso ye frɛ yen wo 0246 59 5256 na ye ne wo enkasa afei Dr. Xavier the Xavier Foods nso aba eya agenkwa aduane se uyi obi asikyire yade wo so na saa yade yi wakoa yade no enkwa kope Xavier Food every Dr. Xavier nchen na wodi a ebeboa wo Xavier Food is insulin pane na awo enuro no anomo yese wo managi enkun kope Xavier Food di nanyi diabetes no emfiri umogem fra doctor ni sisi a ewo 0555 789698 ono be kasa na de wonte ase no wakire mu amawo imbusta ba me chane nso odwa so police ni na duro na tiefo eye paa wu sa duro wei ena sa wo sisi yade wapo no wapo so nyina ya wo ya ho twetwe se wo ba bia wo nya fine kidney ne liver problem yi wanya bi onum imbusta ba me chane nokre e boost we immune system na ma ho ya den enam yade kora no kono down police ni na duro no eye pa ba bi eto no bi awuram ko pebito ubenya bi why ebebo anom 0246 208496 ye no manie onti bibia se a eye afre ye nso Dr. Prince akwaba ye grenana opanyi nyankopon hira mo wate onhira mo nso in fact Nask Herbal Clinic ye ba uteka femfia ha February bosomi a ye bewura mu no ogefo bosomi ne de to so dunko no ye nyam finhia miensa sa yako enfia miensa enya de ketwa February 19th Nask Herbal Clinic fo mata yachi adi ya ba bedu sampempenso yi na me ade aya na ye me de ye ma hohoaho ne se mungu yanimu asenso da no kre abruchirefo a ye direct wo mo ba mo honyina mo te yanim e wo wo no mo anim yankopon nhyira mo wate wo nhyira nso nana se ye wura 2021 mu Nask Herbal Clinic de na mo wo maye nana me da ase me mo finhyia pa otiefo no abojafo enyina afi no ahya ase se de ye ka no ye frifufuro mu ekofufuro mu na de ye sire nyina ne se
yadia yedi efiri afie twa mu no abewura afie wese mu naska dawromenti no nyame mfa yen so na obi bia obewura ayaresa bia ho no afie we die enkoton na match mu ho de na obi bia ya de efiri ne so na ade ba ko a enipa bi ebe ya so me papa bi wo ba no se doctor mon se mamba video so ameka ya mentini yo enti wo ba enetete nsenu ye mamenti ase pa ni nyina ne se papa ne ba ye no wo hwe niam ne hyehye ahodo a ye de ne fa mu nyina wie ye no wo se ye kasa no wantene saa na ye wie ye ne ye se ontua 100 Ghana cedis 1 million tituo sika no papa ne se Dabi ne ho adwire no na ohun ayaresa bia wo Ghana ha a obetumi aye saa de na survive enti na oba na oba obehu saa ne ma nyina na onim se ba bia na na okoye ye ka se won fa same na nenso okoye na koya asem foforo no enti papa ne ba no asa abo ne ho because onim said ye ebinum eden esitie nenso oba ye bibia wie na papa no 100 Ghana cedis na wotu aye no eye ne nwanwa na papa ka kire me se ene me ba mentom boase na menkyire mu ye na obi bia o tientini se naska ba clinic de ye de ayaresa no aba fom edi ama obi bia se enne se wo yare a ehia se wo sika de mansa na watumi abehwe ho enu nti papa no nti obi bia enyina sum na ontie mene nask ye se wo ba ya so ye ho a yemfo da na wo ba utua 30 cedis no ye tetuo sika 300 no enne wugura ho a ye se ye de chew ye nye wo kapre wo ho afidie wanwaso badwemma na yakofa besi wo no a sabi wodon sato so a yade bia wafidie no ana woni padua no no ebeyi apie efri wo trinyi besi wo mawira so se wontini mu se wonkase mu se wo ahrawa mu se wo brabuo mu se wo diande ensunu mu ni nyina eyi ebeguso no na se afidie no oba ekane no na eye 150 Ghana cedis ye titueska no 1.5 yes sa afidie no uba eda watina eye free eno da nchen ya yenwie ansa wonna na sabra oba ho nyina di adanse esi ye wia afidie no a kire yen se yenkoye lab we sei ana se moja mu hwehwemu emfa mani pasumesi ana ebi adwunso mu hwehwemu ma eni pasumesi ana ebi antasuo ahura na ajanan mu die yenkoye ma no eno nso obi bi oba obi anim se wentua kra no ubetua be 100 Ghana cedis yet to us can so 1 million and no yes watina obi bia oba ho bia free and no dan chan yen na yenim afidie wanwaso na yekofa ba yenim se yakodi Christmas na wie yen na so enkofo ahwi bi enkofo atwa bi enkofo num bi enu ntini ama bebrebe abani padua no mu afidie na twe fi na wo ba na wo betua 50 Ghana no ekani sika 500 nask se watina wo ba ho a yesi free na wana no onya kwanya ekọ Dr. Ampem any Dr. Bismarck wono wo mu nyina abedi adanse se ansa na be consultation fee na abetua no hono 150 Ghana cedis nask se wo ba wo be kwa akosia sa doctor we say na specialist we ya wontua kapre ni mfidie wanwaso a wo so de be hwew advices ahodo wo de be ma nyina ni nyina yesi free yanjo kapre na ni nyina da ntan a ya wie nanka wunno ya sese de ama no akotua ka e wa dispensary ho anasa pharmacy ho ansan wo kwa kwajundo nask si ni nyina free good than 100 Ghana cedis awutua ye no pa no yes san ya ma wa nyina ntan nanka won free ho no na wo keka bomu a wo ya boka close to 1000 Ghana cedis na wo ya boka nanso nask atnas ya dwen ho ye pa se enipa dodo no abaji abibiduro ade atum Ghana fo di ho adanse ye na nask mpo ba yan de arehemu nya ni daso a abawa bibiduro numu no akosoro nanso ehun sikasem eduru ma bia na ma ye nuanom ye papanom ye nananom abusua no yade no edo ma oto na namonse do eno nti na nask adwene ho se ye be ma niam nyina bafom ede ama obi bia no obi bia tumi awura yan so ye ho abaji ayarsa wo si so onhunu bi da e wona setenem no kosam se da bia me se nask ade ba ko en ye gidie se ayaresa hoi ansa na beba no ejina hwehwemu papa wo beye so enu nti dabia ne dabia no emfidie de se ade wura yan so ehwe ani ena no me ba ebegina be kan se yakwa kofa ECG machine e de aba ampani ampa bedru Dr. Champon so bedru good enu nti eda wachina obi bia obeba yan so ye tieni yo
wo ba be sia sa Dr. Champon no enti adie bia nkasa e concern anase e ha wakoma no ye cardiovascular system no tete no e da wachina eni Dr. Champon mebo mpunimpu se hia se wode machine hwehwe akoma ni mu na wo haw bia won bia no yehu ne de hu adro kan wode beka abusuane nyina yesu betu 100 Ghana cedis na wana wo hia scan ewo wan kasa mu wontini mu yafunu mu awodie mu ni nyina eda wachina ekoso wahene makoko bi ho se naska ba clinic ase ho enu ti abusuan yesi ne yewu hia eye 100 Ghana cedis na wunyanya sa 100 Ghana cedis na akoma to yam ya die bi ebodi fa ya de chese enu ya ase ho Dabi amba fidie we so ameka me se ade naska ba clinic yensa ewo yen ho ene se be mpredua so obi ana pamp mapa ene kwata yensa no ho na wonnim se yade na ankasa timojam atintrim ana atinkasa mu ba bia yade ne tiel ma mewura ho nya bewura ho na fidie detective pe esansa fidie no na akye enu ahodo a yemfanye enu ntini yede aduro ne kan wana sima no hasie ehunu ensenkyene ewo nipadua no enti emprempren eda wachina anopa no nso ne fa ye tena se wahene ma kokobi hosi fa number ni sisi efre wo fra abusuan ji code Dabi ya ka code ya na eboa etiefo ane wani eba hospital ho no onso obi o ho a was doctor me ba me ja me card wo fie ene saa ne man nanso ya ma saa code wo ya de creative account no ade ma enti dabi ya bewura ho nkuta wo card mpa ya bo code na say we yi information na ade aba enti mesra code no ya frɛ na je wo de na wachina yenhia e wa hene makoko bi ho say nask ya so ye ho fa number ni sisi okay 0244 0244 120 269 0244 120 269 eno nti se de na me kind of friend number ni sisi na de agi code me si form wan komo bia ho a yebetumi atoa so atwe enkoma hodro nyina na emprempren de eka nyina ne se eduru me bia nana ya na nye enipa na sebo atwetwe ne nase ewa ya sabia kro ho na emom empanyi se ehunu bi penti ana abo asda wo je ne background de ni ato nchen esan se obi betena afidie we so ana akotena ba bi kan asem bi ede nanso akwa na wan hu ne sa wakwa na agyina moambo ane adi esi ne tirim empo edura edi mani pakrose bia onkonom na eduru na sa akwa esi ne case no nanso nask ade ba ko ada bia na ema ye boye ho abaso na nipa bebre eboye abaso afie atwa mu na na ya we abaso body ahodo a ye gye ye esan se ye ndwumadie papa ye edi enti no ne nyina ne se nask ubeba ho no wo ba beto professionals ankasa na wo ho enti se wo de prostate won sensam na ba ya ye wo doctor won de akodare wo sa ne menimu wono na ehwe sa afo nyina mema wo mema sam wo fom da bia me ba meka me se we ye ba ma na atifie na sabi obema sabi wodi bo ani ana wo ho esane ho ana afo ya kitikiti aya pia bi ana se empo emunya den ana entumi mpagya kura enkogina bonten to twadro bi anom brabeshia specialist na wo nask no na wonhwe se eye moja ena entumi ni afurusane wo mu ana se wontine no ena wo ho obam anase ebia 40 substances bi anase your friends plugs bi SCs wontini ni mu ena ekoso saade na ana wo blood vessels no ena ye din edre pint a circulation entumi nya dwuma wo nipadua no eno na elidi wo mema sam na ekofom na ana wo bebeto saa nipa we na wado trans no wadi mfidie wurawura nipadua no hu wo hawo no set say ya wadi hu adoma wa no na wo nom na ho to enkoya sa me kwa akosohe eno nti wo bibia wo hawo bia omra no omehia saa specialist no me kasa mu amu ntini nkasa mu yade da bia no obi wo ho odisi yade ne koy nanso wo kɔ no adana pachi ene wo ba ni nyina ne se nipa yade ne kɔma anse wonhwɛ no ɔkɔ asi kɔ fisio nipa nso kɔ nipa na nkasa ɔde ne nsa bobɔ miamia da bia afei ma me ne ntumi ne so nanti nanso wo beto Dr. Ampem ene Dr. Bismarck wo mo na enim eniema hodo a yebetumi akabo ma ho atumi atɔ da bia meka mesi wo sa nkasa ne ntini mu yade a enya dronko ana esa ena nya therapist ahodo se massage ne eno ko na esa titiri no gina enuane ahodo a wobedie nso tumi boa ma hotontem eno nti obi bia otie me eda wachina besia Dr. Ampem monso amowo akoma mu yade ankasa wo mu nsensem anase empo no yafunu mu ahodo bia monso mu mehia Dr. Champon
na fe Dr. Eson so betena se na me ankasa me so betena se na eno dankye a wachina Dr. Bismarck ne Dr. Ampem enso wo package kese bia obi bia oso oba na so ye obi ode be masafo no eno nti yade bia ye fodi fan yade bia mentumi mo boy yade nyina so ma o yade nanso ma mo yade a enkyerese ye nsan on nask ho makase yen ye ho de wo afidie na afidie no po ba men kan haw ye wia afidie na ankasa be yin yama woni paduam ye busa wa ankasa be di ho adanse enu nti no si amoya de so a na no si afre na busa ho asem bisa bia anasa number me di to Jan Francis ye na mprempren a ye so la fre afidie so busua me se sa afre na wo fra akasa me jimi code na wa kyanya me di adoma me se fa 100 Ghana cedis per 1 million no fabra na beji ayarese sipi esita number ni sisi ye na ju code na yenso nfin konya so 0244 120 269 269 0244 120 269 Nana onko for na form number sun tuja buche for mu ti opa 0240 71 33 64 Nana mo otumfo nshira kese pa ma onshira won so doc amen meda say etie for Dr. Prince I don't know Naskaba clinic arofo no kre omaben watie anamoni a obetuo eno enna ehia ma wafidie na heya de menuan konfoi kan etoso me kai my sister opokuware vocational school sabe ya na odida nipa ayikakra mukakra and one why so many years, more than 30 years or 40 years na boys bi ko wia ne ma no e bi so ko ban from empano ni lazy no ko wia ko ton na e di best 1 month so na obaka kire me catch a police force mu ko amu me na mpachi wo mu ina na won e kro no de and say o to baako say o to mienu ka kire me nua no say o to baako to mienu o to de mani na aka o to kro no de a mra say o ko je se Ghana no mra no nya dwuma mra adwuma ka o to kro no de a o ko je lo ho so no enti ani kwa se o kan kan bebre se o pacha na o tua maame no sikari nyina de ma no Krobea mu nua nana Krobea o magi chen ka che bi nua no se konfo no se me tena konfi mfi du miensa na wo sunya kire Krobea friend no sua pa ka che se o to kro no dia ye chi utum yo Krobea na ya Asante me mahmoni adwuma wa o ba chi falo ni na Krobea amencha nye hine chichelu fu nyina jo se mageni akoko ntuane agency wan na Krobea sister ya sema o kan dia o ma kai mfra ma bia wo ye mdirigogo anu wo kotere bia ko a wo di musika adwane bepem samre na Krobea mahmoni adwuma assalamu alaikum Krobea wa uni ben Abdallah kasema kasema current price mamencha opana na afra na bomisa kama wada second na mencha MPP abuchoko ina na mamaye tirinkwa na memcha kanzo dongo jinfo ina Krobea mu asem mu bisamo e kire ma adwene pa yie pa mesra mu amonyi ma no ya na na mugunsa so twedi mpakwa me asase ya na so fo bi ni mo se e bosom friends mo friends amanfo na so fo so mo asore dem na mo ke Elia nyame Jacob nyame Isaac nyame no so omo nso ya mo friends amanfo na sa e bosom sem pese me hunu asan sa Timothy ko e ko ba afode no na ko so ongun san so ba afore na no e bosom sem na pese me hunu mesra mo ada na ma do ma china so asomdwe nko a Ghana be de 2024 ya basa for ya MPP inshallah salam nana Krobea che ono be biafo e fra me komna kase free kronom abohia masema mo kan de mo de enframa no yenim nipa o yenim nipa papa sa no te oba no so no be adwuma sa no afa on ma no akwakoton adi sa na ni suban te sa na boy na omo kana asem no wonte sa boy ne fa na kwa me enframa na kura no enframa na che na adwuma ona che machine bo nti no ye fa na ni dia de fa no na fa na enframa junior nti wono de no sa na de onimi ye nti ne se gene de ne ka ho a enye ye tena na mesoma asem no
Nana Krobea me ma no abegyafo nyina aha awia yi me din di job me ka se free Asofia na emframa ho asem mo kan emframa ye obi a madam fo pa no a menimu no se we DJ eje nyina DJ adwuma yi bia na nyina ye na enema na ma me ne sika so atoton ene kuresa ne bo nyina ya tie na emframa ye obi a nana so bo adwuma ma obewi adwuma nyama nyina kotonton ejumi no asema ma America na ye no kure emframa sa na otie we kromfo pa we we niema nti besirima da monhwe mframa na monyi ma me ne ma de emframa no me damasu me chia DJ Chris ne DJ Pedman awa aberpo ana DJ Kalitu DJ fu nyina me kire omo nana ya Krobea Asante me mo ha nana original chase nie aka Abijo mini DJ Magalitu Molo market kwana no pe eni di adwuma nana ma mo ni adwuma pa nana yenu abaya ya wie ne nkunya no na asem na eya na ebesre afrancho apolitifo se omumi omoni no omonye ma me yi no mama no na Ghana haye ntokro no de wo se mo sa chi sa konfo na obewi a niema no mo sa chi ne kura tum na mudwuma de ya de chena de champa mo ne nyankopɔ mo adwuma me chama na yo Asante Christmas ni me da wono abedwafo nyina ase hey Krobea kwanto mu nsem ne nye yi do chese me ni people ho ma asem ya wo kan me hu bi o Christmas unu wo mutu kwan penam kudro bu kire wa Krobea wa fanam fotu atale tin bi bien on mo beka obepa so eti no krese na mai no esa ne wara ne bibia no Krobea momma abusuane mfa ne bibia wo ba no wantwe ho mfiri na japade bia na mom we ne duru se ya na me na nampofo ya adwene no se wo ba ni nim no ode ne nsaka abusuane wo mfa nye no papa nya hwi Krobea bone nya hwi akwisma me ka free adanse adokwa Krobea me da no abedwafo nyina ase Krobea na na Asante Antonio Ponio ya ma ni abedwafo nyina akwa aba na nampofo ye de wrade aseso de abekensa na duruga kare susu ya mo official pa ya mo akwa aba so ewo take fm emframa udi no honam sew we de nyesa akroma na de ko emframa de ko na wedi ye jimudi se mbabwa ye nuaba ye mommo ano ne sika se mo ho odene na wo emframa ba bia kohye bia ye betwe aba se nyameti asi ambi first half ne ye mama ampofo amram akra oyam yo yantika sa 3 minutes ya we do so akra ma ye fast down nchiama ye Reverend Father PCA Father man happy new year Father ya mi shraw ya wa ye man ya do asepa God bless you yeah akra na so US song yeah USA well Father akra unim ade ba ko a ha me wasem we mu se ubise ma me ko sabi why you adwin so obebodua wase me de yeah basa ewiase ye wono enya me de o na obi de frama timia frama o na wo ye me de sa na wo de hoho na wo wo kom sam jem I'm telling you yes so obi do bone na wo no se bone ni pana diu no eye wo ya na wo de ho na wo kom sam jem asase wo ye bibi ma de ni free wo mu emfa bone ntua bone ka he will judge according to your deeds. Yes, na me this need. And the boy this. She. Krobea, she. I do me bia. Mama ka 17 ba. Na me maintain me bia say mama. Who no be high one near ma. I dey na on san ko 7 million. I say no fair. Debio, na ni ma no tio, obi be higher. Eye nipa na wa be high near ma no. And they say offer transportation. Dabi. Wow, the idea neighbor machine ram. What necessary order your man? Tell me what the whole boise, me offer ya your corner ye. The whole boise, and it's all charge down. I'm charging you. And so exam make us all charge you. It's a one charge and same one. I offer. Mammy, it does say wow, the fanum. For a car, the fat. And now say, me the Kaiba, say my Joe, Saturday, you know. So, yes, it's yes, you are, and the Krobea. Me ya fununti hwe edumra ese Ghana mda ne sisem this is the time ese Ghana mra no yesisem na die tina so me ti no obinya case na asem ni kodru court ya fine pa no a akwade no ba ya dan asem na kodru court ojo so ni aja ma court ya je court I just go no dan or case ni ko no nya hwe
that de no ye be ye home education ma similar oje enyo on na je court dia ati oh yo ati when they are 7 court in 60 million ma me no adi ne mo da 7 court na de ayira na me ma de na ayira do tio me ma de ayira ma fa mra nsem me ma de ayira me hu se mra kwan de ho na me de fa mra kwan so na be pie emra fie na mra ne di sa nipa no se wa nya de parakura ejina sane ono mo ekoboko edu no ebesi aka asem no afa o anu se edu time esese yesesa yemra na kwada me di wie se say first community police no ono also okochi obi okoya arrest yeah you better arrest him I'm telling you oba dia akra you akra me hwe eniema mienu tuma me moso taw ni edi nkan eye wonom a ye bie adwuma ede ma wonom ana enam obi so na say wo munya adwuma ya omo san fa ho edi nipa na wu sasem we omo fa ho na wo mu di nipa na wu aha ana me pese me hwe efise na hwe enipa bebre ewo sikada bank ye di bebre ewo abrochire wo munya adwuma nko mbe bie na so so me bia adwuma hwan ana me de hye ne nsa hwan ana me di si ne so enti na bebre sika de da bank enya adwuma o wo bibia nkobeye canopy amaami koto yi eya ade a eye pa me kura me se da achi bia me nyabosia bia me ye bie efiri se enipa ne befa wo akonwa ne yira wo kai ne shorto a obetua ebu a onu to obetua enti wo no ni nyina no eya ade a eye hwe obi atoka ma obi ama nipa na twika na bubu no enti nipa na ka afono no ka ato afono no so nye bio enti sabe wo sika panko betima atoka ba miensa ama drivers bia o mutifie wo manya bi atwie nanso so esign ye wo huni nti no wo se won toka no da so sika na da bank ya emfa hwe mra no o epini minu aba yi die yo watimi akari sa sika wei akwa koto enti yenia ye ba no yemfa nsua de se wo bi bia adwuma na wonya biye na won sa kowa no a wo da na se wo bompa ye da nyankopon wase ya ka kire nyankopon se won kyerɛ sa nipa no na mo menya wadwen se wo bedi sa nipa na wu na kwa we no de konframa ne de wotete ho wono mframa na na ɛho no ɛbɛsa ho na ɛbɛhwe ɛbɛho no a de ne baba ade ne baba mo bɔne sɛ ne yɛbɔ ntontom no mframa na ade ne baba mate ka ɛbɛ hɛ no wɔkɔsɛ Nigeria sɛ ya okay druga na so chia hwan no hwan chia kakra yanko Krobea oni misa menchia de ana menchia da nyade na na me pani nkase okay me ko farbai okay opani kwa mfrempom okay ohene kwa me frempom good sana obi ade frɛ no Asante Achimago Salt FM director no see baby obi na nwumre yi me manajo good say enwunumu ana ewe yawura this is afternoon evening okay so otek atiefo nyina me will be bia finshi apache obia. God bless you ene for passing through. That is Druga Kali ena ene ono nso ebeboa ye mbeka dwumadie ne nso ho na nampo for berma na ne yam ye ne ya sese nyankopon adom ne yam ne kɔ akra obaade achiame ono nso motene nka odi de chifaru oye me ankasa me ba oye me ameba critical also ye me ameba mo nyina mutwi diaba so your friend say kwaku boat mumfa yawo ntoso yawo boat na wie me chiamo Mr. Brokwa o US only father PSA monso na wie e mamu nyina ha future life smart food no ya PBD oba ya Bolivia enterprise so for line alignment o yade bie hawo no be kirekire mu kire yen niam aho aduane di wate unyare kura beto de boost immune system ne bi yane multi home de anim hwe so for line kumase ha 0242878090 dwumadie na si jataba na na adwo adoma chede na apostle the engineers of the program omo no me de Krobea na Asante omo de soma me ne ma pamfo ya betna aseso yi ba bia wo nso tie yem free ye bia no yankopon hira Yehowa ya adom o kina swearing in of the president then the vice ni nyina mo bete honsam ewu tekafam so Gabriel is up next.